Probi Polyclinic, ɛbɛda adi sɛ obi akɔwo ama ne ba, obi bɛfa no ama saa berɛ yi mpaninfoɔ ama yɛahunu. Na yɛrekɔ ahoma no so na yɛne wɔsoafoɔ a wɔhyɛ mmaa ne mmarima, nkwadaa ne asetena mu bammɔ, mekyerɛ Minister of Gender, Children and Social Protection, ɔbaa ahoɔfɛfoɔ, Honourable Agnes Naa Momy Lartey, na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛkɔ yie. Honourable, mema wo adwo ba Sompa kaseɛbɔ so. Yɛ nua. Na me Asɛm te sɛn? Nyame adom bɔkɔɔ na wo nso ɛ? Adom ara kwa. Yɛda Nyame ase. Wei deɛ memfa akwanya nso so na mema wo tiri nkwa sɛ mampanyin ayi wo sɛ yɛ ɔsoafoɔ a hwɛ mmaa ne mmarima, nkwadaa ne asetena mu bammɔ. Wo deserve ankasa. Enti congratulations once again. Thank you so much meda ase me nua. Yoo me nso meda ase. Wɔda wo ma ɛnɛ ɛnora na story no hyɛ aseɛ sɛ obi akɔ akɔwo wɔ Mamprobi polyclinic ɛwɔ Nkran ama yafa ne ba no adwane na mpaninfoɔ ahwehwɛ mu ama ama afei deɛ yɛhu no mmom ma me nika nhyɛ aseɛ asɛm wei ɛkwan bɛn na ɛfaa so bɛpie w'anim? Yoo meda ase ɛɛm ma me ndi kan da media ase. Ma me nso nda yɛn general public no, Ghanafoɔ ase. Sesia no, awareness aba to the extent sɛ, sɛ biribi si wɔ baabi a, obi tumi frɛ wo anaasɛ ɔsɛnde wo videos or audios or evidence of nea esi no. Na wei no eh, mpanyinfoɔ na ɛfrɛɛ me. In fact, yɛn mma mpanyin nso maa m'aso teeɛ sɛ eh, wei na woate. Wohwɛ a na yɛatu kwan kakra, na yɛbɛduruiɛ ara na eh, nnora nso asɛm wei bɛsiiɛ. Nti immediately no, eh, wɔ sɛ yɛkɔ mu. Na ma menda policefoɔ ase, CID Ma meda wɔn nyinaa ase wɔ dwumadi a wɔadi wɔ asɛm yi ho. But aseda kɛse a ɛwɔ mu paa yɛde ma Twedeampɔn Nyankopɔn sɛ ɔno n'adaroma nti with yɛn human effort, the little effort a yɛde hyɛɛ mu no, watumi aba, yɛatumi ahu nipa no, akwadaa no. Whistle blower no a ɔno nso maa yɛn concrete evidence no nso yɛda no ase. Yɛda obi biara ase, family no for cooperating nti this is how I got to know of it. Oh okay, enti wo nso wo tetee eh, sɛdeɛ wo ka yi eh, social media asɛm baeɛ a na obi asom na ɛberɛ a ɛbɛtɔɔ w'anim no na wo first initiative a wo take yɛ ne sɛn, first impression ɛ sɛn na ɛkaa wo at that time no a saa news bi sei koraa ɛbɛkaa wo nsa no? In fact, eh, ma menka sɛ the first person a ɛmaa mehuiɛ yɛ me maame. Me maame, me maame na ɛmaa mehuiɛ because da biara na ɔnenam eh, social media ɛrehwɛ what is happening. Nti, ɔ, in fact, ɔkaeɛ no, I thought it was one of those things. But eh, ɔsan forward maa me. Initially she just said oh eh obi akɔ wia akwadaa then she forwarded it then the um other people and then including uh prominent people of the state started sending to me nti na madi kan ɛɛyɛ investigations about it eh anɔpa yi deɛ mantumi anda nti me sɔre yi ara no my the first thing was to head towards the place Nyame adom Ɛna akwadaa no nso eh, policefoɔ de tumi boaeɛ ma yɛkɔgyee no de baa hɔ. Eh, it took some time before coming to the public because na ɛwɔ sɛ yɛ confirm sɛ ɛyɛ akwadaa no ankasa anaa. Nti after confirming and everything being sure no, ansa na yɛde ba public sɛ eh, ampa Nyame adom akwadaa no na yɛn nsa aka no no. Nti it's been a complete collaboration with all stakeholders. Mm. Mm, ɛneɛ your mom is a good mom. N'ani ko w'adwuma ho paa. Oh, she is. Papapapapapapapa. Ɔmpɛ sɛ ne ba ho bɛba asɛm nti, o social media ohu biribiara na wayi w'asotire. Yo. Meyɛ ne yie a ɔbɛka, manyɛ ne yie nso a ɔbɛka. Saa na ɛteɛ. But she's my number one supporter. Oh, yɛda nya yɛda Nyame ase paa. Wɔda wo ma enti ɛberɛ a motuu saa na mo investigation ɛyɛɛ dɛn na motumi hu akwadaa yi? Ɛme sɛ ayɛ nkurɔfoɔ nwanwa sɛ asɛ quickly, swiftly. Moatumi atumi a reverse issue no ntɛntɛntɛntɛm no, ɛyɛ dɛn na motumi, investigation moyɛ no sɛn a motumi hu akwadaa yi? Okay, so wohu this issue of see something, say something, if you see something, you say something, that kind of eyi no na ɛmaa whistle blower no nneɛma antɔ yie no na ɔkaa sɛ, this is strange," nti ɛwɔ sɛ ɔma mpanyinfoɔ aso te. Nti ɛhɔ ara na policefoɔ nso amfa anyɛ akwadworɔ, ɔmo kɔɔyɛ na ɔmo kɔ confirm sɛ there's a baby with the said suspect no, na baby no nso no, there's no evidence sɛ suspect no wawo. Nti the investigation began from there, ɛna Nyame adom, awofoɔ no baayɛ bisa ɔmo one or two questions ɛna ɔmo confirm yɛ. Nti after they confirmed, we noticed that that's the way to go. Na ɔbaa no a ɔbɛfa akwadaa no, sese wɔwɔ, yɛate sɛ wɔwɔ police custody, but wɔhyɛ dɛ ahyia no, wahu no one on one? Me ne no adi nkɔmmɔ, me ne ne ho kafo nso adi nkɔmmɔ. Nti basically no, yɛtumi ahyia ma yɛhu wei baabi a nneɛma ɛda. Me ne ɔmo adi nkɔmmɔ, but you wonder nea ɛpush no to that extent. Saa. But nneɛma ne dɔɔso, nneɛma ne dɔɔso. Nti ɔno ankasa mpo ahia mmoa. Ɔno amu ahia mmoa. Which His Excellency John Dramani Mahama generously a offer that support no for yɛn suspect no sesia no. Na suspect no, o ne na de ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ nkɔmmɔ esum ase nkɔmmɔ deɛ, but na ɔyɛ obi a wɔnwo da anaa na wɔpɛ ba anaa? Okay, as to whether or who that there, it will be, I can't tell. But my interest with the discussions were with Nick, ne ho kafo anaa ne kunu no, was whether ɔmo wɔ ba, ɛna ɔsi daabi, ɔmo ware, ɔmo nni ba. Nti that made me curious. Nti it could be one of the factors. Na deɛ akwadaa no nso ɛyɛ ne ba no a sese n'ani agyeɛ mother na ankasa obi ka yɛ the original mother no, ɔno nso ne ne hyia one on one? Mipatɔ, me ne ne nso ahyia one on one. Ɔno nso, Nyame adom, n'ani agye ama n'aboro so, because me nua, most of these stories no, wote a, sometimes yɛnya solution to them, nhu akwadaa no, but Nyame ebie kwan ma ɔno ne deɛ no, yɛtumi ehu akwadaa no. Nti she's very excited, except that wakɔ through a lot of stress, nti n'ani agye, but she's yet to come to terms sɛ ne nsa ka akwadaa no. Wọn sɛ that kind of shock no ɛwɔ ɛfi na ɛbɛfiri ne system mu. But she's fine. Yama medical doctors no nso ɛtumi ahwɛ no, ahwɛ akwadaa no nso, nti they are receiving treatment, they are receiving treatment. Ɛno nso so no, yɛbɛda yɛwura His Excellency John Dramani Mahama ase, ɛka a ɛfa ɔmo treatment ne biribiara nso no, wafa. Yɛbɛda His Excellency John Dramani Mahama ase nso sɛ asɛm yi baeɛ nso wasɔ mu yie na ɔwɔ tema na obi bɛ sɛ bɛrima baatan na wɔn nso pɛ sɛ wɔhwɛ na mmaa no mmienu nyinaa no yɛtumi ɛboa wɔn. Na Honourable, sɛ wohwɛ a, saa deɛ wei ɛtaa sisi ɛwɔ ne titiriw public hospitals ahodoɔ. Mmerɛ bi atwa mu, Kɔmfo Anɔkye ebi esi ɛho nsɛm bebree, na menim sɛ woyɛ gender minister yi a, wei aba bɛtɔ w'anim ɛmono so saa no, wogyere sɛ deɛ na yɛn nyinaa yɛbɛtumi ayɛ ɛtumi a reverse saa adeɛ wei, fi sɛ dodoɔ naa hu ne sɛ ɛyɛ dɛn na ɔbaa wei kura wɔtumi nya akokoduro ɛtumi kɔ wura baabi a ɔbaa na wo na ne ba ne da no, ɛne ne bɛtumi aba sɛ bi a hospital hɔ no ara no, ebi a nipa bi koraa ka ho, fi sɛ ɔntumi nya akokoduro mbɔ nwura ward bi ɛnkɔfo obi ba kɛkɛ. Saa adeɛ na ɛkɔ so no, wada wuruma, wogyere sɛ deɛ ne yɛn nyinaa yɛbɛtumi ayɛ de afa ho na ɛbɛbrɛ aseɛ? Yoo, meda ase. Nea wei ɛkyerɛ yɛn kɛkɛ ne sɛ wɔ sɛ yɛyɛ ahwɛyie. Yɛkɔ hospital a, yɛ ɛna other public spaces nso no, ɛwɔ sɛ yɛyɛ ahwɛyie. That is very important. Men ma yɛnyɛ too trusting of yɛn ho. Ɛna yɛn environment yɛ ma yɛnyɛ too trusting. Yɛn nyinaa yɛbɛyɛ ahwɛyie. Afei nso no, hospital no nso, adesua afiri mu ama ɔmo sɛ obi ba hospital hɔ a, ɛnyɛ sɛ ebi a wo a wo attend to ɔno no, wo attend wie ya na wagya biribiara to the person. And this is a mother na ɔno ankasa wakɔ through CS a ɛfi na ɔrecover fully. Nti mɛsrɛ yɛn, wherever we go, baabi a yɛbɛkɔ bia, wɔasi wɔ hospital, it could be anywhere, na yɛnhwɛ, because yɛn as a ministry no, yɛ handle issues of trafficking no. Some of these things are biribi a yɛkyerɛ ɔmanfoɔ. We are still raising or doing sensitization on these issues sɛnea ɛbɛyɛ a we will not be too trusting and then think sɛ sɛnea yɛyɛ no, yɛte like how good we are no, saa na obiara nso ɛyɛ good saa. Nti mɛsrɛ yɛn, yɛnyɛ ahwɛ yie wherever we find ourselves. And then if you see any suspicious thing biara, mepa wo kyɛw, wodeɛ ma yɛaso nti, ma policefoɔ aso nti, ma obi a ɔwɔ around aso nti, sɛnea ɛbɛyɛ a we can investigate it. Sɛ yɛhwɛ no hwee nim a, that is okay, that is okay. Sɛne nea ekyire no, obiara bɛnu ne ho. Ɛna efi nso mmaa a yɛfa ɔhaw ahodoɔ bebree mu no, mɛsrɛ mo, mɛsrɛ mo, mo nya abotire. Ɛwɔ mu sɛ woware na wonya nyaaba a, society de pressure bɛto wo so ba, mɛmma enumguaseɛ ne nkɔyɛ nea ɛbɛfiri ebusua mu akɔ wiase nyinaa, because this one has gone all over, it's gone viral. Nti sɛ ɛwɔ abusua no mu na obi yiyɛ wo sɛ bio wonya akwadaa nwu a, me a mete ha na wo a wowɔ hɔ yi, you will not know. But weesi akɔba ne sei no, enumguaseɛ ni so. Na mepɛ sɛ meka sɛ based on yɛn edwuma with human trafficking no, we are not ruling out the issue of an insider. Ɛna efi nso no sɛ finally no, ɛdɛn na nanka maame no ɔpɛ sɛ ɔde akwadaa no ɛyɛ? Nti those things, we've not ruled them out. We've not ruled them out, but yɛn nyinaa, let's be vigilant and then be each other's keeper. Okay, Honorable, wei deɛ yɛbɛda ase fi sɛ w'adwuma dɔɔso, sɛ wanya berɛ na wɔne yɛatwetwe nkɔmmɔ. Daakye bi yɛpɛ sɛ yɛ officially yɛhyɛ da invite wo de wo ba yɛ studio ha na yɛne wo twetwe nkɔmmɔ one on one, ɛfa wo ministry no effort ahodoɔ a wo make, street children, social welfare, women empowerment. Ebi te sɛ last week yi sei, statement a mode ba abɔnten fa mmaa bi a wɔn videos na wɔn pictures nyinaa ba abɔnten ne ade no, yɛbɛ yɛni bɛgye ho paa sɛ daakye bi wobɛhyɛ da ne yɛaba bɛtena ha bɛ one hour pɛ na yɛne wadi nkɔmmɔ one on one na biribiara kɔ yie kama. Mepa kyɛw yo, meda mo ase. Nti mmerɛ ni du a, we can always look for a convenient time, right? Mepa kyɛw yo, Honourable, yɛda ase pii yo, yɛda ase. Meda mo ase, mekyi obiara. Yɛsi yɛgye wo so pii, yɛda ase. Atiefoɔ, yɛne Honourable Agnes Naa Momo Lartey, wɔyɛ Minister for Gender, Children and Social Protection, na sɛ wɔyɛ ɔsoafoɔ a wɔhyɛ mmaa ne mmarima, nkwadaa ne asetena mu bambɔ, ɛne yɛne n'atwetwe nkɔmmɔ de afa asɛm kɛseɛ a ɛsiiɛ ɛwɔ Mamprobi, asɛm kɛseɛ paa a ɛsiiɛ ɛwɔ Mamprobi Polyclinic ɛwɔ Nkran, ɛberɛ a ɛbɛda adie sɛ ɔbaa bi akɔ wia obi ba de n'adwane, yɛakye no. Ɛna ɔbaa no, ɔno kɔwoeɛ no, yɛyɛ ne CS, nti no ɔno ɔda hɔ na ne tiɛ na ne ba nna hɔ, ɛna ɔyɛ dede. Eti CCTV camera no ɛkɔhwɛ yɛ a, ɔbaa bi na atam akɔdaa yi a ɔde ne kɔ yi. Eti sɛ woba yɛ Facebook page saa bere yi a, ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra, efonyini da hɔ. CCTV camera no, ɛkwan ɛfa so a ehu ɔbaa no, ɔbaa wakyekyere akwadaa no de akwadaa no ahyɛ ne nofo ho, ɛna ɔde ntoma akata ne ho, ɛhɛn na wagya ne nsa baako, ɛna okuta ne bag. Eti wɔn ahyɛ awo nkɛnyɛ CCTV camera paa deɛ a, ɛne nka ɛbɛyɛ den papapapa. Eti etiefoɔ mo a mopɛ sɛ mo hwɛ bie no, mo mmra yɛ Facebook page, ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra, na mo mmɛhwɛ video no a ɛne mfonyini picture no a wɔde hu yɛ no. Ɛwɔ mu sɛ ɔbaa no ɛno abo so ɔne na kasa, nti ɛkyerɛ yɛbɛkata n'anim koraa, na yɛsɛ president koraa so ɔpɛ so ɔboa no. Na ɛno akyi no, ma yɛ maame yɛ ne ne kasa yi, wɔ so ɔne ɔbaa no ne ne kunu koraa ahyia, obusa no so awo da, ɔso ɔmo nwo da. Na ɛsɛ otumi sɛ ɛyɛ awoɔ yi edi twɛ nipa mpoa yɛ tɔda bi a, etumi ma pressure ba wo so ara ma. Mmaa bi koraa tumi bɔ naked ma sɔfoɔ de anointing oil dware wɔn no, ebi na asie no. Sɛ ebi ntoo wo da, woanhwɛ a wode bɛdi agorɔ. Deɛ ɔbaa no yɛɛ no nyɛ, but wɔn a wɔafa mu sɛ bi a wɔaware na awoɔ mmae mfeɛ mmienu, mfeɛ mmiɛnsa no, wɔka mental ne emotional trauma a wɔfa mu a, ɛno daakye mmɔborɔ asɛm efi ɛde yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Na yɛ society no yɛma nkurɔfoɔ pressure dodo, eti ɛno na yɛ gender minister wɔkaa yɛ yi asɛm a ɔde to dwa ne sɛ, sɛ obiara nim sɛ woware yɛ a wɔmma yɛ w'abusuafoɔ nko ara na nim saa gyinaeɛ a wokɔsii yei a seesei wiase nyinaa te. Seesei wo mfo wo mfonyini ne wo video na ɛnenam social media wɔ obiara hwɛ bi o. Ɔbaa kama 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 paa. Seesei ne video ne ne mfonyini ɛwɔ social media all over ɛna obiara hwɛ bi. Nti first no na maame ne wo papa ne w'abusuafo na ɛnim sɛ wo nwoe ɛna wɔn de twa wo mpoa. Seesei deɛ ewiase nyinaa ewiase nyinaa ate bi. Enti n'afutuo a ɔde maeɛ ne sɛ mma yɛmma society no ɛmma yɛ pressure Mma yɛnkɔyɛ nea enni kwan sɛ yɛyɛ mfa awerɛhosɛm sei mmɛto yɛn. Meka wo sɛ Sompa Kaseɛbɔ na wotie firi Sompa 106.5 FM Accra. Hot Bite Kaseɛbɔ no Mamprobi Polyclinic ɛwɔ Nkran ha. Ɛna nkɔmmɔ a yɛredi wɔ hɔ yɛ akwadaa bi a yɛawo no, ne ɔbaa a wakɔwoɔ, yɛayɛ no cesarean operation, ɔda hɔ, n'ani te a ne bɛ ɛna hɔ. Yɛkɔhwɛɛ CCTV camera, ɔbaa bi na ɛbɛwiaa no de no dwaneeɛ. Na Honourable kaa sɛ wɔn ntumi rule out inside eh, support sɛ bi a wɔn nka sɛ obi ammoa saa ɔbaa no fi sɛ ɛyɛ dɛn na ohun sɛ obi awo, ɛyɛ dɛn na ohun sɛ ward ha na ɔda ha, ɛyɛ dɛn na otumi fa akwadaa no a obi ammusa no hwee. Eti investigation no deɛ wɔn reyɛ bi paa. Yɛda so gyina eh, Mamprobi Polyclinic hɔ no ara na yɛn nsɛnkyerɛwni Nana Ɔpɔn Kyekyeku, international reporter, ɔno nso Mamprobi ɔteeɛ no ara na ofiri mmarahyɛbadwam faa otuu so ɔkɔreɛ ɛna ɔkɔpie hɔ. Enti ɔno nso gyina hɔ a wɔde ho asɛm no brɛɛ. Sɛdeɛ yɛgu so ara de pictures no ne videos no ma mo no, na Ɔpɔn Kyekyeku nso bɛtwa mfonini de ama yɛn. Ɔpɔn, mema wo adwo oo. Megye so maame. Yoo, seesei deɛ Mamprobi eh, ayaresabea yi na ɛda pa so a yɛretwe no abasa no serɛ. Yɛnim sɛ nnɛ wokɔpie hɔ. Nhwehwɛmu kakra a woyɛeɛ no, sɛn na wonim na fa ma Sompa, yɛne yɛn atiefoɔ ne Ghanafoɔ nyinaa? Medase maame. Asɛm yi baeɛ, ɛwɔ mu sɛ yɛn ani di akyire, nanso awiei ana yɛnyaa no putupru kyerɛ sɛ ɛyɛ awofoɔ no bi na wɔn akɔ akɔpie mu wɔ ɛyɛ Mamobi Polyclinic hɔnom a kyɛ sɛ ɛneɛ nea wɔyɛ wɔ hɔnom no deɛ nokwasɛm nie na ɛnsɛ ɛmfata. Nti ɛnam so mpo koraa maa apolisifoɔ bɔɔ wɔn ho mmɔden de wɔn hyɛn ba bɛpuee mu wɔ hɔ hwɛɛ sɛ asomdwoeɛ bɛtumi aba. Anka maame, sɛdeɛ me ne wo nyinaa yɛnim no, nka wokɔ ɛyɛ ayaresabea a, wonhu abanbɔfoɔ wɔ hɔ. Nanso wokɔpue mu wɔ Maamobi Polyclinic hɔ nom no a, Nokwasɛm nie, mehu abanbɔnsɛm sɛ ama ne homene so kakra wɔ hɔ. Ɛma me bɔ anan kɔɔ soro hɔ ne ɛyɛ Dɔkta Dorcas Aku Okan a ɔno na ɔyɛ General Superintendent de ma Mamobi General Hospital no. Me ne no dii nkɔmmɔ faa nea asi ho ne afei nso no, ɛberɛ a ɛyɛ awofoɔ no nso baeɛ no nso no, deɛ wɔkaeɛ. Nokwasɛm nie, de too yɛn anim kyerɛ mu sɛ asɛm no seesei no ɛnkuta ɛyɛ wɔn bio, akɔ akɔpue mu wɔ regional a kyerɛ sɛ ɛnkyɛ regional nso de ho nkɔmmɔsie de ba abɛto mmɔnten soɔ. Bio, wɔne nsɛntwerɛfoɔ bɛda so adi kasobom ahwɛ aboa ama ɛkwan a sɛ obi mpo reba ayaresabea hɔnom a, ɛmfa ehubɔ mfa mma mmɛtɔ ne so sɛ ei mamu bi a mekɔ yi deɛ, ɛyɛ bi a yɛntumi nhwɛ me yie oo, anaa mpo ne titiriw wɔn a wɔyare a sɛdeɛ wɔgye wɔn ayarehwɛ mpo wɔ ɛyɛ beaeɛ hɔnom nso no. Nokwasɛm ne sɛ, ɛmfa ɛyɛ nea oburoni frɛ no ɛyɛ fear and panic ɛmfa mma mmɛbɔ nwura wɔn mu ɛma sɛdeɛ wɔn BP anaa wɔn yadeɛ no nso no ɛntumi nkɔ so. Nti seesei no deɛ wɔretwe wɔn ho afiri nsɛntwerɛfoɔ nkɔmmɔdie mu na mmom wɔdan ɛyɛ regional sɛ Regional Health Directorate no ɛbɛtumi de nkrataasɛm de aba bɛto mmɔnten so a ɛnkyɛ na afei wɔn asan so ne nsɛntwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ. Nti mekasa yi deɛ ɛyɛ Mamobi aban ayaresabea hɔnom no Asomdwoe wɔ hɔnom. Dwumadie yɛ adeɛ a ɛgu so kɔ so wɔ hɔ. Adɔkotafoɔ, anɛsefoɔ nso gu so wɔ wɔn nnwumadie ahoroɔ no a wɔdi mu. Na mmom nea asi no na ɛde ɛyɛ anwanwasɛm kɛseɛ de aba abɛto ɛyɛ aban adwumayɛfoɔ, ne titiriw adɔkota, nɛɛsefoɔ ne adwumayɛfoɔ a ɛwɔ Maamobi Aban Ayaresabea. Na ɔpon kyekyeku eh, sɛ video kakra a yɛyi kyerɛ ɔmanfoɔ wohwɛ a Nnipa bebree baa hɔ paa. Na mmaa no a woka sɛ mothers no a wɔbaa hɔ bɛyɛɛ dede no, wɔyɛ mothers yi, wɔfiri he? Na wɔse wɔn haw ne sɛn? Meda ase. Wɔn haw no nyinaa ne sɛ, wɔse ɛkame te sɛ wɔanyi nea edi kan a nsɛm bi sei rekɔ so wɔ man mu bi hɔ nom. Ebinom reka fa mpo ɛkwan a ɛyɛ nɛɛsefoɔ no fa so wɔn di wɔn dwuma wɔ hɔ. Ne nyinaa no yɛ nneɛma bi a ama ɛte sɛ nea asi akɔ bere sɛbi wɔn kuro mu. Ɛno nti no, ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɛneɛ wɔbɛtu wɔn ani de asi ɛyɛ ayaresabea no so. Nanso mpanimfoɔ bu bɛ bi sɛ, sɛ ɛkɔm de wo a, koro a wontumi mfa wɔn nsa mmienu nnidi. Enti wei na aba ne sei a mpanimfoɔ de wɔn ho agyim no, yɛnhwɛ sɛ asomdwoeɛ bɛtumi aba. Sɛ ɛyɛ Mamprobi Polyclinic, meboa? Mepakyɛw, ɛyɛ Mamprobi Polyclinic, na edin no na wɔasesa no kakra ana aba abɛyɛ General Hospital. Oh, okay, abɛyɛ General Hospital, okay. Enti saa berɛ yi deɛ ɛhɔ no ayɛ biribiara ayɛ bɔkɔɔ. Maame, asomdwoe wɔ hɔ. Ɛna polisifoɔ nso so wɔ hɔ anaa wɔn nyinaa kɔ? Oh, seesei a mekasa yi deɛ, apolisifoɔ no nni ɛhɔnom. Yɛbɛhwɛ koraa a, mfoni tiawa bi mpo koraa a ɛdii kan baeɛ no yɛ apolisifoɔ kan hyɛn a wɔbɛba paake wɔ hɔnom hwɛɛ sɛ asomdwoeɛ bɛtumi aba. But ɛna yɛreka no, maame, ɛnnɛ na ebia atumi aba no sei o. Enti sɛ yɛatumi abɔ awura mu ara sɛ de akɔ akɔfa obi ba deɛ a, ɛnneɛ anɛɛsefoɔ ne adɔkotafoɔ no nso reyɛ adwuma wɔ no nso no, obi bɛka sɛ ɛnneɛ wɔn nso wɔn abrabɔ no nso anaasɛ wɔn asetena mu no, ɛbɛda ɛsɛn mu kakra ɛsiane sɛ wɔn nso ɛnkyɛ a na wɔbɛhia bammɔ. Ebi nso mpo koraa mpo no, ɛkame te sɛ deɛ ehu bɔ de abrɛ wo. Anka nɛɛseni anaa dɔkota deɛ, wowɔ w'adwuma mu na ebia wohu patient koraa a, w'akoma tɔ wo yam. Nanso wei na aba ne sei no, akame te sɛ ɛde ehu bɔ kakra ɛbata ɛyɛ adwumayɛfoɔ no mu bi. Ɛberɛ a mebɔ wura no, biribi kakra mehuiɛ. Sɛ sɛ wofrɛ obi koraa ne no akasa koraa, ɔsɛ ni suro na ɔkɔ. Wofrɛ obi ne no akasa, ɛgye sɛ ɔkɔfrɛ obi foforɔ ka ne ho ansa na watumi abɛn wo ne wo aba abɛkasa. Ne nyinaa no yɛ nea anka ɛnsɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɛba ɛwɔ ɛyɛ ayaresabea. Wiɛ, International correspondent Nana Opon Kyekyeku Masompa 106.5 FM Accra, yɛda ase akyire yi sɛ sɛsei nso deɛ wo ho yɛ kama paa. Yɛda ase. Wiɛ, yɛn nsɛnkyerɛni Opon Kyekyeku ɛna yɛte ne nka no. Meka wo sɛ Pepsodent do the two na ɛsɛ kyikyi wo se anɔpa ne anummerɛ. Wɔn hot bite kaseɛbɔ ɛna wotie no. Obiara nim sɛ sɛ merekɔ abɔnten akɔ akɔtɔ paste a, hɛ, tɔ Pepsodent brɛ me. Wo nana, hɛ, montɔ Pepsodent mmerɛ me. Wo maame, hɛ, montɔ Pepsodent brɛ me. Deɛ obiara nim sɛ paste deɛ, ne nyinaa is equal to Pepsodent. Paste plus paste is equal to Pepsodent. Paste plus paste square, ɛno nso is equal to Pepsodent. Enti, ɛfiri tete, ɛnyɛ afei na yɛbɛsɔ kanea de ahwɛ Pepsodent anim. Na sɛ Pepsodent Cavity Fighter no deɛ hɛ, yɛ dodom no, ɛbɔ ho ban yie paa. Nti ɛno ɛne yɛkamfo de ama wo sɛ som na wonya wo deɛ atumi aboa wo. Pepsodent seesei yɛfrɛ no Do the two before you go to bed tonight, remember to brush your teeth with a Pepsodent ɛna yɛde rekae wo. Yɛkɔ ahoma no so na yɛne Ɔpanyini Francis Ahovi yɛne no atwetwe nkɔmmɔ. Ɔpanyin, mema wo adwo ɛba so mpa kaseɛbɔ so. Me nua ba, megye wo so. Ɛne sɛ mo ho yɛ? Iyo, yɛda Nyame ase sɛ wo nso wo ho yɛ paa. Wei deɛ Wadaroma, yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ sɛ wei ɛyɛ security threat anaa ɛfa Mamprobi Polyclinic ɛberɛ ɛkɔpie mu sɛ ɔbaa bi akɔwo, wawo wieɛ obi abɛwia ne ba kɔ ama eh, mampanyin koraa baa mu, Minister of Gender baa mu ɛna fortunately yɛatumi akɔ akɔhu akwadaa no ɛde akwadaa no aba na ɛnam so maa ɛmaa bebree koraa kɔgu hɔ sɛ wei nyɛ the first time Na afei wɔn abrɛ sɛ ɔbɛba hospital sɛ ɔbɛwo na afei yɛse yɛde ɔbɛ adwane ne ade na wei ɛnyɛ first time a yɛate mmerɛ bi Komfo Anokye teaching hospital ebi si hɔ ebi asisi wɔ government hospitals bebree saa adeɛ wei yɛ biribi a ɛsɛ sɛ yɛma yɛn ani ku ho anaasɛ ɛnyɛ security threat biara. Yo, me nua meda wo ase. Let me state clearly, ma nka no categorically anaa nso sɛ mesi so pi sɛ question a wobisae sɛ ɛyɛ security threat na mɛtumi aka sɛ ɛboro saa mpo nka woabisa wɔ akyiri a ɛbɛtumi abɔ so. It's a serious security threat and we must be serious as a people to handle this with what all seriousness. So deɛ mɛka di kan no ɛyɛ security threat because dɛn na ɛbɛtumi aka mmerɛ bi no Ade wei si a, nkurɔfo pii dwen sɛ ebia ɛyɛ Ewifoɔ bi anaa obi kɛkɛ. Most at times no, saa ade no asi a, ɛyɛ ade bi a yɛbɛtumi aka sɛ ɛyɛ hospital no ankasa at times. Ɛyɛ hospital no ankasa mpanyinfoɔ anaa obinom wɔ saa hospital no no, ɔne nipa a ɔbɛwie ade no, wɔtumi yɛ dɛ, wɔtumi yɛ kanana. So first ne sɛ weak access control system. Ansa na wobɛtumi aka sɛ wokɔ hospital a, what are the measures they have put in place? Yɛtumi hu sɛ security measures a awɔ hospital bebree no, wokɔ a wobɛtumi aka ahu sɛ maternity hɔ, ɛhɔ da hɔ pan, obi biara bɛtumi anante akɔ inside. Yɛnni proper system a yɛbɛka sɛ babies anaa wɔn a wɔwo foforɔ no bebree no, wɔnni that electronic identification system anaa tag a obi ba sɛ ɔba abɛtakye pɛ, biribi bɛtumi abɔ pipipipipi na yɛhu sɛ obi ba abɛyɛ dɛn, ba abɛwia biribi wɔ ha anaasɛ ba abɛwia aborɔfa bi wɔ ha. Many things like that no, wɔn nni yɛ hospital. So mɛbɔ no tɔfa no, ɛyɛ security threat and we need to take it so seriously. Owura Hovi, sɛ biribi sei no, ɛdeɛn na wose yɛmfa no seriously? Yɛfa no seriously a, yɛyɛ no dɛn? Firi sɛ bebree no ara wɔ insight bi sɛ ɛnyɛ possible sɛ obi bɛtumi abɔ awura General Hospital anaasɛ Government Hospital na watumi akɔ akɔfa obi ba de no kɔ wɔ berɛ a ɛbi a health professionals no wɔn nnim ho biribi. Enti sɛ yɛse yɛfa no seriously a, yɛhyɛ aseɛ firi he? Yoo, ansa na mɛdu hɔ no, one, na meka me bi, first of all, we have weak access control system, deɛ ɛdi kan no no, ɛna second, mesan bɔ so bio, that means sɛ ɛbanbɔ a wɔn bi wɔn de to hɔ no, ɛmo ayɛ weak. Secondly no, we have poor identification, and third, inside complicity. So aha na yi no hɔ no, insider complicity or staff neglect. Yɛtumi hu sɛ te sɛ nkurɔfo kae no, ampa obi wɔ inside hɔ a ɔtumi ma information. So what can we do? Anaasɛ sɛ preventive measures no, deɛ ɛdi kan mɛka sɛ strict access control and visitor management. Ɛsɛ sɛ yɛde nhyehyɛe bi to hɔ a ɛbɛtumi ama sɛ ansa na ahɔhɔ bi anaa obi bɛba hospitals no, we have to introduce visitor badges and time restricted visiting hours. Time bɛn na obi bɛtumi abɛwura hɔ? Ɛyɛ anɔpa 9 anaa anaa ɛyɛ 10 o'clock anaa ɛsɛ yɛde time to ho. Woba nso a, ɛsɛ sɛ ɔmo ma wo tag bi a ɛbɛkyerɛ sɛ woyɛ visitor anaa nso sɛ woyɛ patient ɔba hɔ. Two, limited access to maternity wards. Ansa na wobɛkɔ maternity hɔ no, ɛsɛ sɛ yɛbisa mo question bebree. Ɛnyɛ nipa biara na bɛtumi awalk into the maternity. Woyɛ obi yere anaa obi kunu anaa? All those questions must be asked. Thirdly no, we need to deploy security personnel at crucial entry and exit point. Ansa na wobɛtumi awura mu no, ɛsɛ sɛ yɛwɔ security fo a ɔmo wɔ saa proper training. Deɛ yɛ asefim ne sɛ anaa sa yɛ mmɔbɔ ne sɛ wokɔ yɛ hospital bebree a, security foɔ no ɔmo yɛ akɔ 70 years, obinom no ɔmo akɔyɛ ɔmo adwuma akɔ retirement wie ansa na ɔmo abɛ mpere ɔmo wɔ hɔ. Ɔmo ahoɔden nyinaa yɛ dɛ asa bebree nye aberantefo so. But as a security no, all every time ɛsɛ mo kɔ yɛ training, training a ɛbɛtumi ama wo saa intelligence a wobɛtumi ayɛ adwuma no. Ɛnyɛ ahoɔden nko a, nanso obi a ɔwɔ 70 years anaa 60 years no, ansa na yɛbɛkɔ akɔ training no akyi na ɛnɛ akyi na no ɛbɛtumi ama sɛ ade no ɛnkɔ yie. So I'm trying to say that security fo a wɔn bɛwɔ hɔ no, they need to be people who are physically strong a wɔn bɛtumi akeep intelligence anaa training bi a wɔn bɛdi ma wɔn no, wɔn bɛtumi akeep sɛ wɔn bɛtumi de yɛ adwuma. Ansa na number two wɔ no, yɛbɛtumi aka sɛ infant electronic tagging system. So that means sɛ ɛsɛ we have to install baby tagging system linked to what? Alarm sensors. Ɛsɛ sɛ yɛde tag bi a yɛbɛ yɛwu akɔla no pɛ na yɛde tu nsa hɔ beebi a yɛbɛtu bia no so, obi biara a ɔbɛba bɛka baabi bɛde ne nsa bɛka saa akɔla no na alarm abo, te sɛ obi kɔtɔ ne car na ɔde alarm bi asi saa car no so, obi bɛ touch car no pɛ na saa alarm no yɛ dɛ na ɛblow. That is very important. We need to also establish a centralized monitoring unit. Ɛsɛ beebi a biribi biara ɛkɔ so wɔ hospital hɔ no, yɛwɔ one unit bi a obi bɛtumi ahu all the angles sɛ wei aba, wei kɔ, wei yɛ wei, wei yɛ bibi, wei de bibi ba. All those things no, yɛbɛtumi atrain obi a ɔno nso bɛtumi ama ɔ manage that aspect. Ɔtumi manage yie a, ɛbɛtumi aba sɛ nipa no wɔ saa nimdeɛ no a, obi yɛ ade bɔne bi a, wɔn bɛtumi afrɛ saa nipa no sɛ wɔn question no. And there should also be a conduct of routine security audit to identify blind spot. Ɛsɛ abra na bra no, yɛyɛ nhwehwɛmu anaasɛ sɛ yɛbɛkɔ round na yɛ check corners corners, all the department ana all the units, yɛbɛhu sɛ dɛn ni dɛn na ɛkɔ, dɛn na nkɔ yie. Biribi wɔ hɔ a yɛbɛtutu no yie no na ayɛ no sa. So mɛtumi aka sɛ ɛdi baako ka ho a, ansa na bi a mobɛbisa kwasi foforɔ no, we have to also go to what we call staff training and accountability framework. Ɛhɔ no, dɛn na ɛbɛyɛ? We need to train staff on infant protection protocols. Then na how staff ana ɔmo a ɔmo wɔ hospital hɔ no, nursefoɔ no ne doctorfoɔ no, ɔmo bɛ, but how will they protect these children? Ɛnu na mi ka fɛn sɛ apart from sɛ ɔmo a ɔmo nim deɛ ɔmo nim sɛ ɔmo bɛ handle those children no, ɛsɛ sɛ yɛwɔ some other things a bɛtumi ama sɛ obi ba bɛwia saa akɔla no pɛ no, ɔmo bɛtumi ehu sɛ dewu maame wo nante ana papa de nante sisiɛ nisɛ sɛ ɔbɛ nante sɛ ɔkɔ left no na ɔkɔ right, anaasɛ sɛ ɔnante a ɔsa bɔbɔbɔ, ɔmo bɛtumi ehu sɛ wei no ne bɔbɔbɔ no ɔkɔ akɔwia akɔla bi so, ɔmo bɛtumi akyi ne ntɛm. Another thing nso ni sɛ you have to implement strict strict handover procedures. Aha yɛ very important, nisa bɔ so bio. Mate. Implement strict shift procedures. Asɛm sɛ mi miyɛ Kojo, miyɛ doctor ana miyɛ nurse ana midwifery, ma yɛ dwuma fira nɔpa saa, mi ba abɛkɔ ma brɛ, ɛsɛ sɛ mi twɛ na nipa ɔba abɛ take over no, saa nipa na ɛsɛ ɔno nso ba. Ɔba a, mi di document ni bibi biara a ɔwɔ ma se sɛ ebia ɛnɛ ma gye akɔla mmiɛnsa, ɔmo ɔwɔ ɔmo, ɔmo awo ɔmo anɔpa wei ana awia wei, ni maame nie, wei ni papa nie, wei this is the guardian, ɛne ɔmo document nyinaa ɛsɛ mi fa ma ɔmo. Ne nfrɛ o phone so sɛ ama ma brɛ o, mi kɔ fie, ɔba a, maame bi wɔ ha wawo akɔla se dabi, ɛnsi sɛ wonyɛ saa. Woyɛ saa, wo sɛ maame no wakɔwo no wabrɛ, ahwɛ yie a obi bɛyɛ biribi a ɔbɛte sɛ obi a ɔdan mu hɔ, nanso obi a wate nko kakra no, saa nneɛma no bɛtumi ayɛ dɛ bɛtumi asi ahwɛ na yɛkɔka sɛ yɛ wife anaa women ɔmo yɛ serious anaa ɔmo yɛ careless. Ɛnti sa deɛ ɔfam no wabrɛ. So there should be proper, ansa na obi bɛ free shift, ansa na obi fɔ bɛba no, the person who is there first, ɛsɛ ɔtwɛn till sɛ nipa a ɔbɛba abɛ hot abɛ take over no, ɔno nso bra, because gap no mu no, gap bi wɔ hɔ a ɛbɛtumi ama sɛ nkurɔfo bɛtumi ayɛ dɛ bɛtumi afɛm. Yɛbɛwie kora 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 no, strategic security insight deɛ, mɛka sɛ from a broader security governance perspective no, yɛbɛka sɛ baby theft is often a system of institutional complacency rather than more criminal ingenuity. Yɛbɛka sɛ biribi a ɛsi saa no, ɛnyɛ sɛ ɛyɛ kɔnɔbɔ kɛkɛ, ɛbɛtumi ayɛ ade bi a we need to take the way ɛsɛ hospital matrix maternity wards as a high security zones. Ɛsɛ sɛ yɛtreat maternity wards as well a high security zone and not ordinary public place a nkurɔfoɔ nyinaa bɛyɛ dɛ ɔmo abɛtumi nante kɔ na awura ɔmo ba saa. Hɔ, okay, yɛda ase. High security zone. Ɔwura Francis Ahovi, yɛda ase pii sɛ wo ne so mpakaseɛ bɔ atwetwe nkɔmmɔ anwummerɛ. Yɛda ase. Akwadaa no ne asetena mu bambɔ tu anammɔn ɛkɔɔ yɛ ama sɛ sɛ yɛhu akwadaa no, ɛde akwadaa no maame ama no. Akwadaa no koraa no, yɛde akwadaa ama ne maame, yɛde akwadaa no ama ne maame sɛ anyɛ bia so, yɛde akwadaa no nso ne maame ama no, because akwadaa no yerae na ɔno nso, akwadaa no nso wayera na ɔno nso hwehwɛ ne maame. Wɔn nso wɔn ahyɛ akwadaa no ahyɛ no, ne ho yɛ, ne ho yɛ, wɔyɛ stable, biribi bɔne biara ɛnto kyɛ sɛ wɔwoo no foforɔ na ɔbaa no nso yɛ ne CS, cesarean operation. Wɔda hɔ n'ani teeɛ na ne ba no na hɔ wɔyɛ dede. Afei deɛ kɔhyɛ CCTV camera mu a, ɔbaa bi na atam bɔkɔɔ, ɔhyɛ te sɛ nurse ataade de adeɛ yi ahyɛ no na ha wɔn na ɛkorɔ no na ɔbaa no ɔno kɔ wie a ɛba no. Yɛne gender minister atwetwe nkɔmmɔ saa berɛ yi a ama wagye atom sɛ ɔno ɔbaa no ahyia na ɔbusa ɔbaa, ɔno ɔbaa no wɔhyia ɔbaa no, ɔne ne kunu nyinaa, ɛyɛ Honourable Agnes na Momo Late, Momo Late, ɛna ɔbɔ amaneɛ sɛ ɔbusa bɛrima no, bɛrima no sɛ ɔmo nwo da, ɔmo nwo da, ne yere, ɔne ne yere no ɔmo nwo da. Etu tumi sɛ ɔmo gu so ɛyɛ investigation deɛ, but tumi sɛ saa pressure no a ɛba waware a awoɔ mmaeɛ no ka ho. Eti saa ɔbaa no so koraa wɔ sɛ ohia mmoa because ne state no ɔwɔ no nyɛ. Ɛna ɔbaa no ɔno nso ɔwoeɛ ne ɛbɛwiaa ne ba no, ɔno nso so koraa psychologically no ɔno nso because ɔwoeɛ koraa 4 days ne ɛnkyɛe. Eti ɔno nso so koraa nso ehia mmoa. Eti asɛm yi so mpa kaseɛbɔ di akyire. Deɛ ɛbɛfiri mu aba biara no, yɛnyima so mfiri. Meka mo sɛ Pepsodent Do The True Hot Bite kaseɛbɔ na wotie ɛfiri so mpa 106.5 FM Accra. Saa nso ɛna Medimafo Herbal Center Dr. Tam da so bɔ yɛkyi dɔm. Just Hot Kenke dɔkono papa bi ɛka ho. Ɛna Time Herbal Mixture duro no a ɛtu malaria ase no, wɔn nyinaa ɛka ho. Ɛna biribiara ɛkɔ yɛ. Wo nuabaa Akosua Goaboagye apam dada wɔ ha. Ɔhene yi wɔ ha. Yɛka bom na yɛde nea aka nyinaa nso atoa mo so. Afei abusua, yɛntoa nsɛm no so, na yɛde kɔ akɔfiri mu wɔ Asante mantam mu. Awerɛhosɛm bi a atwe ne ti wɔ mpɔtam hɔ ne sɛ, adɔnyɛfoɔ bi akɔ akɔto ahyɛ panin bi so ama merekasa yi, saa berɛ wɔati nananom wɔ nseɛ do, na ansa na no wɔn siane tuo guu ne so paa nyɛ asɛm ketewa, twee no kɔhyɛɛ wura mu dii saa adwuma no. Ewiei, ne kae a wɔte mu no nso, saa afoa yi faa kaa no kɔe. Na panin a yɛreka n'asɛm yi no, edin a yɛde nim no ne Owura Amankwaa. Yɛkeka sɛ wɔyɛ Yɛwura Sami Gyamfi n'asew nimpɔn a, na deɛ ɛyɛeɛ nti a bɔsome no da a ɛtɔ so dadu da baako, naawɔtwe ara ne nnɛ, wɔkɔsianee tuo guu no so a, ɛwieeɛ a wɔkɔda Kɔmfanɔkye Ayaresabea bɛyɛ sɛ nnansia na ɛkɔwieeɛ a wɔyɔeɛ ara bammɔ wuo agye ne nkwa de afiri ne nsam no. Bɔ a Bedu na asɛm yi wɔde n'ani adi akyire paa a wɔbɛtumi abɔ yɛ amaneɛ yie. Na edin a wɔbɔe no na kyerɛ sɛ Yɛwura Same Gyamfi asew no no. Sɛn na ɛteɛ pɔtee? Na ahefoɔ na nka wɔkɔyɛ saa adwuma no? Yɛnyɛ wɔn mpa akyi asɔ anaa? Bɔ a Bedu madwo ɛ! Na n'ano naawɔtwe ara ne nnɛ Tigo Junction. Deɛ ɛsiiɛ no, wɔn a ɛdii saa dwuma no, ne wɔn yɛ hefoa? Yɛnyɛ wɔn akye wɔn. Na ɛyɛ nɔkorɛ sɛ ɛyɛ Wura Sami Gyamfi n'asew na wɔn kɔdii no ayaw saa no. Apam, ma menna wo ase na menkyia atiefoɔ a ɛtie Sompa ɛnnɛ anwummerɛ yi, na menka sɛ, ɛɛ, mewɔ fie ha na menyaa nteɛ sɛ, ɛɛ, akorɔmfoɔ bi akɔ akɔdi awu wɔ ɛyɛ Tigo Junction, wode w'ani rekyerɛ Korno kwan no so no, na kyerɛ sɛ mede m'aso totoo fam no, na ɛkyerɛ sɛ kame akɔyɛ sɛ ɛɛ ɔpanyin baako a kyerɛ sɛ ɔdi ntintiman paa wɔ NDC amanyɔkuo no mu no, na kyerɛ sɛ n'ase nimpɔn, n'ase bɛrima a yɛfrɛ no Owura Amankwaa Kakari. Me ne wo kasa yi, ɛyɛ Okura da etwaa mu a ɛyɛ 11 February na na wapɔn adwuma a kyerɛ sɛ ɔde n'ani akyerɛ ne fie kwan so. Aka kakra mpo na kyerɛ sɛ waduru ne fie a ne sa. Ɛne sɛ akwanmukafoɔ saa wɔn dii no ntɛntɛ. Wɔn nenam n'akyi saa aka kakra ma no aduru fie no na kyerɛ sɛ wɔn sanee etuo guu ɛyɛ papa yi so a me ne wo kasa yi saa berɛ no deɛ papa no etuo no kaa no ara no ɔyɛɛ mmerɛ a ne kaa na ɔte mu no nso, mɛka no sɛ akwanmukafoɔ yi nyaa akokoduro tumi gyee kaa no firii ne nsa mu a wɔyii papa yi to tweneeɛ a, kyerɛ sɛ wɔtuu kaa no pabaa de wɔn ani kyerɛɛ baabi a wɔrekɔ. Na ɛno na ɛba a na kyerɛ sɛ wɔba papa yi abɔ mu, wɔpɛ kaa foforɔ de no to mu, wɔn ano wɔn ano ne kɔmfoɔ anɔkye. Nti ɛno a Anadwo na yɛ kɔnfɛme maeɛ sɛ papa no me ne wo kasa yi no ɛyɛ Mister Amankwaa Kakari a ɔyɛ Gold Board CEO n'ase prɛko pɛ. Me ne wo kasa yi no wada ne benkum so a kyerɛ sɛ nsuo a ɛkekaa no nti no ɛɛ wayɛ nyame dea. Na pa memfa ntwi mu sɛ awiei aberɛ a mekɔ Papa no fie hɔ no, ɛɛ deɛ ɛkɔɔ so no, anhyɛ da anyɛ akɔnnɔ deɛ. Sɛbisɛbi o, abusua no nkanka ne papa no mma no, ɛɛ wɔtumi hwɛ Nyame anim pamee ɛɛ me ne me colleagues a yɛkɔɔ hɔ no sɛ ɛɛ wɔmfrɛ yɛn biara sɛ yɛmmra hɔ. Kyerɛ sɛ wɔwɔ yɛn ko akyi ankasa ɛsiane sɛ wɔmpɛ sɛ wɔbɛyi wei. Nanso kasa nnya mu no, na abusua no, barima baako wɔ mu no nso, ɛɛ yɛn introduce yɛn ho akyerɛ no ma no akyerɛ yɛn. Ɛɛ, deɛ ɛsii yɛ pɔtee sɛdeɛ merebɔ amanneɛ yi ara nti na anka ɛberɛ ba mu a anka yɛbɛnya kwan ne wɔn adi nkɔmmɔ akɔ akyire no, ɛne sɛ maamefoɔ no a wɔwɔ hɔ no, ne mma no nnya aboterɛ a kyerɛ sɛ wɔn wɔ yɛsi abɔnten sɛ wɔmpɛ sɛ mpo sɛ yɛbɛka ho asɛm koraa. Nanso ne nyinaa mu no, yɛde baabi a yɛhwɛ ne sɛ Owura Amankwaa Kakari, sɛ ɛyɛeɛ a ɛɛ wapɔn adwuma na waduru ne fie ano pɛɛ na akwamukafoɔ de ntɛntɛ abɛbɔ no tuo ama no afiri mu no, ɛno ne adeɛ a ɛhia titire. Na ɛbaa sɛ ne mene ɔkasa yi no, polisifoɔ abɔ mmɔden ara ɛreyɛ nhwehwɛmu, wɔn alanche kɔmitii a wɔyɛ nhwehwɛmu sɛ akwamukafoɔ yi no wɔbɛnya wɔn akye wɔn pɔtee. Mprempren a mene ɔka yi deɛ, mene ɔkasa yi deɛ, mɛka sɛ. Ɛɛ, polisifoɔ no nnya nyii obiara nte no deɛ, nanso no, wɔn gu so a wɔyɛ nhwɛmu esiane sɛ nansa yi no polisifoɔ a ɛwɔ ɛyɛ Bohyɛn ne Barekɛse kwan so no, wɔbɔ wɔn ho mmɔden yie paa na yɛnim sɛ kwan biara so no, wɔbɛpɛ ɛyɛ ɛɛ nkurɔfoɔ a wɔdii saa wuo yi na wɔde wɔn din aba book mu na mmara no sɛdeɛ ɛsɛ fata no wɔde abɔ wɔn. Na menka mfa nsi so sɛ, aber no ɛbaa no sei no, ama Temamufoɔ a ɛte Tigo Junction ne ne mpɔtam hɔ no, ehu kakra abɔ mu esiane sɛ Ɛɛ, asɛm wei no, na anka ɛntaa nsi wɔ hɔ, na akɔ akɔsi sei no nso, ɛnna beaeɛ nso a asɛm no siiɛ no, ɛɛ, ɛnyɛ sɛ bi a ɛhɔ no yɛ lungu bi anaasɛ ɛyɛ baabi a ɛɛ, nnipa nni hɔ. Ɛyɛ kurom a kyerɛ sɛ ɛɛ, kaa kwan deda mu kama. Kyerɛ sɛ ɛnyɛ yera kwan koraa. Nti ehu obi koraa nso ɛka sɛ adeɛ no wohwɛ a ɛbɛbɔ wɔn biribi nanso ne nyinaa mu no ebetumi ɛnfa ɛnjump into conclusion ɛnkɔfa soboɔ no mu obiara na mmom yɛbɛgyae ɛfa baabi de ama polisifoɔ no na wɔn wɔn ato nhwɛ mu so nanso nea yɛbɛka no sɛ yɛkɔɔ fie hɔ no sɛnea ɛteɛ no deɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ owura amankwaa ɛyɛ kakari a ɔyɛ Owura Sam Gyamfi, n'ase nimpɔn bɛɛma, ɛɛ akɔmfo abɔ no tuo ama no atu nananom a wɔnsia mu. Na yɛbɛka sɛ ɛɛ NDC amanyɔkuo no nso, papa yi, ɔdi mu ntintima yie paa, ɔdi mu ntintima yie, nti NDC foɔ nyinaa na adeɛ asan ato wɔn ani. Mm. Bawa, na ɛbaa saa no a wɔbɔɔ ne tuo no, ne ho nneɛma bi wɔgyee, ɛsiane sɛ yɛtee sɛ yɛse yɛgyee ne kae nyinaa. Ɛɛ, sɛdeɛ na meka no, wɔbobɔɔ no tuo no, ɛɛ, a wɔyii no too abɔnten mu hɔ no, ne hyɛn a na ɔte mu no, ɛɛ, wɔma yɛnyaa no asokyerɛ sɛ, ɛɛ, me ne wo kasa yi no, akɔmfo yɛmfoɔ yi atumi atu kaa no de kɔ. Nti saa berɛ no, sɛ sika na na ɛwɔ mu o, sɛ deɛn na ɛwɔ mu o, ne nyinaa wɔde kɔ a, ne nyinaa no ka nhwehwɛmu a polisifoɔ reyɛ a wɔbɔ mmɔden sɛ saa nkurɔfoɔ a wɔdii saa adwuma no ne hyɛn no koraa ma wɔnya akokoduru a wɔabɔ obi tuo awie na wɔasan atu hyɛn no de akɔ no, ne nyinaa polisifoɔ reyɛ nhwehwɛmu de afa ho. Bawa, Yɛwura Amankwaa a yɛreka n'asɛm yi, n'ayerenom yɛ ahe, na wɔwɔ mma sɛn? Oh, eh, aman, eh, apam mɛka sɛ, n sɛ sɛdeɛ asɛm no asi putupuru no, na yɛkɔɔ fie hɔ no nso, sɛdeɛ na ne mma no bi mhm. ɛreyɛ yi nti, yɛnyɛ wɔn kyɛ sɛ wɔn mpɛ sɛ wɔn ne yɛ bɛkasa koraa mmerɛ yɛhunu neɛ ɛrekɔ so ɛsiane sɛ menim deɛ na wɔn nsusu wɔn mu tiri mu wɔn kyerɛ sɛ obiara koraa ammɔ yɛ amaneɛ obiara mfa yɛ so yɛn bra na yɛaba no ɛne ɛyɛ wɔn nwanwa se yɛaba Nti saa nkɔmmɔ yi a yɛreka yi no, wɔamma yɛn kwan mpo ma yɛne wɔn anni mpo ne yɛahunu. Na information wei no, ɛyɛ yɛde yɛn aso totoo fam no. Deɛ moteteeɛ. Yɛte mpo sɛ papa no koraa no, saa ɔwɔ mfeɛ 60, afei na wanya a ɔrekɔ a. Nti no, ɛɛ saa information wei no, yɛdi ase na adeɛ no ɛɛ aba a, yɛdi di akyire paa, yɛbɛhu Baabi pɔtee a ofiri pɔtee, ne mma dodoɔ, ɛna afei no ɛɛ Owura Irene Amankwaa Abɛpɛre a ɛyɛ Sami Gyamfi ne ho kafoɔ no, ɔno nso yɛne no bɛdi nkɔmmɔ na yɛahunu ɛɛ nhyehyɛeɛ pa a ɛwɔ hɔ, ɛna afei no adeɛ pɔtee a ɛɛ ɛkɔfaa saa adeɛ yi baeɛ nso, ebi ɔde obi ka anaasɛ ɔne obi wɔ asɛm a. Afei good afei na yɛreba abɛduadua mu a, yɛsrɛ sɛ abusuafoɔ no wɔmma yɛn kwan na information bi a ɛwɔ mu biara no Yɛn mmoa no yɛnka ho asɛm esiane sɛ ɛnyɛ yɛ fɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔtena afidie so na sɛbisɛbi obi papa awu na yɛkɔtena hɔ na yɛbɔ dawuro na mmom korɔmosɛm a ɛwɔ mu sɛ yɛabɔ nipa no tuo na yɛasan de ne ka adwan no ɛno na polisifoɔ no nyinaa yɛn nyinaa yɛboa sɛ saa nkurɔfoɔ no koraa no yɛhu wɔn a yɛbɛhu wɔn na yɛayi polisifoɔ asotwe na wɔn akɔkye wɔn nti no yɛnim sɛ ɛmu no nea ɛwɔ mu biara no ɛbɛpie. Mo, ba, kɔ so ara fa w'ani di akyire, na mo ne polisi sadɔm no nso nkɔ nna nkra nna sɛdeɛ ɛbɛyɛ na biribiara firi tɔ a, wɔbɛtia mo nan so ama moahunu deɛ ɛkorɔ, na afei mo ne abusua no nso ano brɛbrɛ ma abaa tɔ. Enti, bosom anim yɛkɔ no mprɛnsa deɛ, monsan mpe nkyɛn wɔn bio nhu abusuapanin na yɛnhwɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ akyire. Wada ama. Danse apam. Ba a Bedu nkyɛn na yɛkɔeɛ no wɔ Asante mantam mu, yɛ a Yɛwura Mankwaa saa berɛ yi Bammɔ wuo de ne nsa ato ne so berɛ ko a na wɔnkaa bi nhyɛɛ mu a adɔnyɛfoɔ bi na ɛkɔgyee ne kra firii ne nsam a ɛno baa Bedu Adama wɔde ɛho amanneɛ ama yɛn. Yɛda so ara gyina amammerɛ no na deɛ ɛbɛsi biara no yɛmfa nkame yɛn atiefoɔ. Awerɛhosɛm no ara na yɛda so gyina mu nnano Memenda. Burkina Faso mpɔtam hɔ, Ghanafoɔ adehye kronkron yi a wɔdi dwa wɔ ntoosi ho, wɔde wɔn ani kyerɛ mu rekɔ akɔpɛ deɛ wɔne wɔn abusua bɛtumi adi de ahwɛ wɔn ho wɔ ɔbra kwantuo yi mu no, yɛ adeɛ a wɔkɔ firii ɛyɛ kwafirimu kwan wuo yayaaya wɔ hɔ. Ne nyinaa ne sɛ atuate dɔm bi kuo kɔto hyɛɛ wɔn so ma etuo yi a ɛkɔɔ so wɔ ne ntotoɔ mu ma Ghanafoɔ adehyeɛ no bi na ɛtɔeɛ, na na ebinom nso so apira yɛ apira mu ɔden nam so. Mampanyin John Dramani Mahama Gondani de se kronkron yi a wɔte gyata nwoma so pere nsɔwedeɛ ɛno ada wɔ gyina simpie ne apa so ɛrekyerɛ sɛ ɛka wo nantin a na aka wo to na ɔkwasea na ɔse yɛde ne yɔnko na ɛnyɛ ɔno ne yɛde noɔ. Asɛm no a ɛse no yɛde gya wɔ a ne yɛde asɔ no akɔ akɔyɛ mampanyin ɔbɛhwɛ Sɛnea ɛsɛ fata ntotoeɛ ne nhyehyɛɛ kwan biara so no, wɔbɛyɛ na ama Ghanafoɔ no a wɔnom nso so akotoɔ nsɛnsɛmɛ mu a wɔnom apirapira mu ɔden wɔ Burkina no a wɔnom gye ayaresa no, wɔatumi de wɔn akyerɛ mu wɔ ɔman Ghana mu ha se nom ama wɔabɛtoa wɔn ayaresa gyeɛ no so. Apaneapa ne nua ne ampa yɛka sɛ ɛnnɛ da yi Ghana Armed Forces mpanyinfoɔ ayɛ nhyehyɛeɛ ama wɔakɔ akɔfa nnipa no de wɔnom abɛwura mu wɔ ɔman Ghana mu ase nom, na adwadifoɔ mmiɛnsa na wɔnom de wɔn guu ɛyɛ ewiemhyɛn mu a wɔn de wɔn bɛduru ɔman Ghana mu ase nom a mpɛnpɛn yi ano wɔnom wɔ asraafoɔ wɔnom ayɛ asabea kɛseɛ mekyerɛ 37 Military Hospital hɔ na wɔnom regye ayaresa ntoasoɔ. Na wɔkyerɛ sɛ sɛnea nsɛm no si yɛ awerɛhosɛm na ɛyɛ ahodwiri nsɛm na wɔnom nkaa bi nhyɛ mu yɛ a ɛbaa no saa no Na kyɛ sɛ ato apentinte no, anam saa yɔ so Ghana Armed Forces wɔnom sosɔ de krataa ba abɔnten yɛ a wɔnom mpanyinfoɔ yɛ a wɔhwɛ amanebɔ soɔ ɛɛ akakye hɔ na ɛfiri baeɛ a wɔkyerɛ sɛ sɛdeɛ Romafoɔ nwoma no asi aka wɔ Romans ɛyɛ 12:15 hɔ no sɛ yɛne nnipa a wɔnom wɔ sum mu mmom nso na wɔn a wɔregye wɔn ani no nso no, yɛne wɔnom mmom nye wɔn ani no. Awerɛhosɛm a asi wɔ Ghana ha sɛɛnom no nti no, wɔato ɛyɛ yɛ akɔnsɛm de ama abusua a wɔn adehyeɛ no wɔahwere wɔnom, ɛna afei nso no wɔde kosɛkosɛ nsɛm nso aba wɔn a saa berɛ yi a yɛrekasa yi wɔnom apirapira mu ɔden a wɔda ayaresabea regye ayarehwɛ. Wɔsrɛ Tweaduampɔn Basayiadɔm sɛ wɔnhwɛ wɔn so na wɔnkora wɔn mu na wɔngye wɔnom nsi ateasefoɔ asase so sɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso no, nsɛm no, deɛ ɛkɔɔ so biara no, wɔbɛtumi de ɛmu amanebɔ kann, deɛ ɛsi yɛ nyina da atumi abɔ ɔman Ghanafoɔ. Wei ne nsɛm kakra yɛ a ɛnnɛ yi Ghana Armed Forces adwumakuo no ɛfa wɔnom ɛfa a ɛhwɛ nkitahodie soɔ no wɔde krataa aba abɔnten wɔ Burkina nano Memenda awerɛhosɛm a ɛkɔtoo Ghanafoɔ adehyeɛ no bi wɔ ho no. N'ano no deɛ, dodoɔ no ara a na wɔn ani sɛm no, wɔn kra dwanee. Na wɔn a ɛyɛ adwadifoɔ yi bi a yɛde wɔn aba 37 Military Hospital a wɔgye ayarehwɛ no, ɛne sɛ mampanin firi Addis Ababa, Ethiopia, wɔbɛduruiɛ ara na wɔkɔɔ Takoradi. Enti wɔfiri Takoradi firi Adupremu siiɛ, wɔankɔ fie koraa, ɛna wɔfaa 37 hɔ. Wɔrekɔ nso, na nyɛ ɔno nko na ɛnam. Na wɔne asoafoɔ nyinaa pɛ ne Yewura Julius Debra na ɛnam a wɔkɔ kɔhwɛɛ wɔn a saa berɛ yi mogya da so di wɔn afurusane ne tɛkyerɛma da abɔdwam a dɔkotafoɔ gyina wɔn so rehwɛ sɛ wɔbɛnya apɔmuden papa no. Enti wɔkɔeɛ kɔsraa wɔn na wɔkasa kyerɛɛ wɔn. Ɛwie no wɔkyerɛ sɛ wɔn ayareka nyinaa no wɔafa, enti mma wɔn nnwie nsa nkɔbusa sɛ na kɔtɔ aduru asumasi anaasɛ benten. Na ne nyinaa mu no, wɔasan ahyɛ nhwehwɛmu mapã ase a wɔgu so ara rehwɛ sɛ saa haw wei no ebi nsan so koraa nsi bio. Nanso ne nyinaa muo no, wɔakasa de akyerɛ wɔn sɛ obi biara nka n'akoma nto ne yam, na huboa a ɛbɔɔ wɔn wɔ hɔ haa kyɛɛkyee wɔn nyinaa wɔn mprawaso. Na deɛ ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ yɛ de nneɛma nyinaa toto yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ na daakye a ɛnni akyire no, Saa atoyerɛnkyɛm yi, ebi nsan mmɛto yɛn bio anaa emmefiri yɛn awuraw no, yɛn bammɔ sɛdeɛ biribiara nso, yɛayere mu pampee te sɛ akyekyedeɛ to a ɛreboa ama nneɛma akɔ yie. Yɛwura mu wɔ Mampanyin John Dramani Mahama n'akakye biem ɛnnɛ wɔde n'ani kyerɛ mu wɔ Takoradi wɔ aberɛ a na Local Content Summit dwumadie no rekɔ soɔ. Na ɛberɛ a na wɔgye akasamu wɔ kasa no ɛna wɔde reto dwa sɛ wohwɛ Abibire mu ha sɛ no mu nyina da a aman a wɔnom tu sika kɔkɔɔ no Ghana na ɛdi kan na ewiase nyinaa nso no yɛtɔ so nsia na kyerɛ sɛ gold tuo ne ɛfam agudeɛ tuo no ɛho dwumadie no ɔman Ghana mu aseɛ no mu deɛ ɛnni kwan sɛ yɛtoto no aseɛ. Ɛnam saa yɔ so ama wɔakoto asrɛ Wɔn a wɔntu no kwan pa so yɛ a wɔfa kuntun ase kwan so na wɔde sɛesɛe yɛn nsuwansuwa, yɛn kwaebirentuo ne ɔman yi agyapadeɛ yɛ a Ɔbɔadeɛ no de dom yɛn no. Wɔasrɛ sɛ wɔnhwɛ na wɔmfa nhyehyɛeɛ a aban no de ato kwan mu no so sɛ ɛbɛyɛ biribiara nso bɛtumi akɔ yɛn ani atu ne dodoɔ mu wɔ aberɛ a yɛretuo no nso no. Wɔkyerɛ sɛ ho dwumadie no ahodoɔ no pii wɔ hɔ a ne yɛde akyerɛ mu wɔ amanɔne ne akɔdi ho dwuma no wɔ hɔ. Wɔse ɛberɛ no aso, ɛberɛ no awie du sɛ Ghana yɛankasa no yɛbɛtrɛ yɛn kwaban mu na ne titiriw gold ho nhyehyɛeɛ ne ho dwumadie ahodoɔ no ano yɛayɛ fa kɛseɛ no ara wɔ ɔman Ghana mu ha sei nom na atumi aboa ma yɛn sikasɛm ntotoeɛ sɛnea ɛresi boa ɔman mpuntuo no yɛ ne yɛn ne dodoɔ mu a ɛno kyɛn saa. Yɛntie Yɛwura Mahama nsɛm a ɔde too dwa. It is no longer acceptable for Ghana to continue to export raw ores and import finished products. We must aim to eliminate raw ore exports within the next five years. We must support the establishment of refineries and bullion infrastructure. We must promote mineral-based industrial clusters. We must facilitate downstream processing of our bauxite, manganese, and lithium. We must align our mining strategy with the global green energy transition. Our mineral wealth must power Ghana's industrialization, not merely sustain export dependence. Yɛwura Mampanyin John Dramani Mahama n'anodisɛm na etwa gu yie yi. Na mampanin de n'anogyesɛm siiɛ no, wɔma yi so afa ɔhwɛ nkutahodie ho nsɛm so na abɛɛfo suahunu na afei kɔfa abaeɛ ahodoɔ nyinaa wɔhwɛ soɔ Yɛwura Sam Nartey George ne Ngoprampra mmarahyɛ badwani na panin yi se Criminal Investigation Department no wɔne wɔnom akasa na wɔn ani bere abere paa sɛ nyɛ adeɛ a wɔbɛtenatena saa asɛm wei so nti wɔn ne Interpolfoɔ koraa bɛkasa na Russia wɔn national na ɔbaa ha Vyacheslav Trahov a wɔbaa yɛ yɛn mmabaawa ɛwɔ ha ɛna sɛbi wɔne wɔn bɛgoro mpam agorɔ na ɛwieɛ nso koraa wɔse wɔde wɔadagya no a wakɔ akɔhunu awie no ɔno nko anhunu wɔsan de kɔto wiase nyinaa pa so sɛ ebinom nhwɛ bi deɛ ɔbɛyɔeɛ n'ataaso nom ne ɛho adeɛ. Na ɛno na Yɛwura Sam George se saa asɛm wei nyɛ adeɛ a wɔn regya amena aka. Enti nhwehwɛmu bi a ɛyɛ sɛ wɔn yɔ ne ne nsuanso a wɔn fa ɛyɛ sɛ wɔtwe no kye no ma wɔba ɔman yi mu na mmara ne ne die wɔn bɛyɔ. Na berɛ a wɔreka saa nsɛm yi no, yɛn nsɛntwerɛfoɔ no wɔn gyina hɔ nti wɔkyerɛkyerɛ warrant koraa a wɔbɛtumi de akɔ Russia hɔ koraa akɔ akɔtwe no de no aba abɛtum kyerɛ yɛn nsɛntwerɛfoɔ. A number of the ladies have formally filed complaints that are being processed by the CID, um, and CID is working with us to escalate this to Interpol to issue an international arrest warrant for the gentleman. And so we're leaving no stone unturned. We are also preparing through the Cybersecurity Authority to present a docket through the Police Service and Attorney General for prosecution in absentia in our courts. And so this is not a matter that is just for this press conference. We'll pursue this matter to its logical legal conclusion. And so um, the CID is working with us to activate the Interpol protocols to issue an international arrest warrant for the gentleman. A number of the ladies have formally filed complaints. Na wɔkaa saa nsɛm yi wieeɛ no, sɛ ɛnora wɔ Hot Bite soɔ no, panin no a ɔnim mmara no busaa sɛ, na saafoɔ no koraa a yɛresu ma wɔn no, hwan na akɔ repɔto? Ɛna Ewura San George sɛ ebinom afile complaints no. Na soafoɔ a ɔno na ɛhwɛ mmaa, mmɔfra, mmarima ka ho, ne asetere mu yiedie ho nsɛm soɔ, ɛyɛ Maame Naa Momo Lartey Agnes. Wotee sɛ Hot Bites so koraa wɔne Maame Akosua Ago redi nkɔmmɔ. Ɛna wɔkyerɛ sɛ wɔn a wɔn ho bɔn mu no, titiriw ne mmaa no, a ɛyɛ yɛn abusuafoɔ, yɛn yɔnkofoɔ nom no, yɛnnya wɔn ho aboterɛ na yɛnsusu nnunu wɔn na afei yɛnnya kasa papa bi nso nkasa nkyerɛ wɔn kɔpem sɛ wɔn bɛtumi ayɛ nhwehwɛmu anya abaamuwa no pɛn akyi asɔ na ne sisi sɛ apaabu abɔ no no mmara ne no adi. That is the more reason why we are calling for empathy um, for these ladies. They are people who are genuinely innocent and they haven't had any intimacy with the said gentleman. But because he captured all of them as uh, his victims, it's traumatizing almost all these ladies. And some have been quite suicidal about the whole issue. And so that is why we are saying that let us tread cautiously how we even open up discussions on, on these issues. But the intention and the assurance we are giving all Ghanaians is that nobody will violate any Ghanaian citizen and go scot-free. Nti wɔn no, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtena ase ama obi afiri baabi aba abɛtiatia Ghanafoɔ fawohodie so na wafa ne ho adie. Na mmom yɛn temamufoɔ no a asɛm yi ato wɔ yɛn kurom ne yɛnim saafoɔ no, yɛne wɔn tete mpɔtamu no, yɛnya saafoɔ no ho aboterɛ pa ara. Sɛ wo mpena wom na wayɛ biribi a ɛte sɛɛ, nnunu no. Saa bere koraa na ɛyɛ sɛ ɔkyerɛ ne dɔ. Sɛ ɔyere nso na ɛwɔ mu a, mfa wei ho koraa mmɛka sɛ ntiatia no. Wei na ɛyɛ sɛ wodɔ no na wodi no ni. Maame Naamo Molate. Yɛmfiri hɔ na yɛmfa yɛn ani nkyerɛ mu wɔ Madam Josephine. Madam Josephine yɛ kyerɛkyerɛni, na wɔkyerɛ sɛ ɛnnɛ sɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ asoɛe a wɔnom hwɛ nwomasua so wɔ Nkrahasa no mu a, na neɛ ɛdi sɛ wonya ani pɔtwepɔtwe paa na ade akɔ akɔhwɛ bi. Ɛsiane sɛ wɔnom rekyerɛ sɛ sɛ wo yafunu yɛ ɔya na mpɛn pii no ara no sɛ woamfee wo se a obi nhu deɛ ɛha woɔ, gye sɛ no koraa wo saa munyamunyam ka ho ansa na nipa no ahu sɛ deɛ ɛrekɔ soɔ no ano ayɛ den, aduru adwo afampieto brɛ me ansa na ebia wama ne ho ayɛ ha apa aduro bi de abrɛ wo. Na wɔkyerɛ sɛ mpɛn pii no ara no yɛ a na mpanyinfoɔ yi a wɔnom wɔ ɔman Ghana mu ase nom no kwaseɛbuo bi na ɛyɛ a na wɔmpɛ sɛ wɔde bu akyerɛkyerɛfoɔ. Ɛne sɛn? Wɔ nkyerɛmu yi a wɔde maeɛ no, ɛne sɛ bi wɔ hɔ a na wɔnom akɔgye nteteyɛ, wɔnom aba abɔnten bɛyɛ sɛ mfie bɛɛ deɛ ɛwɔ hɔ na yɛmpɛɛ baabi koraa mpo maa wɔnom nkɔ nkɔhyɛɛ sɛ wɔn nkɔkyerɛ adeɛ. Ebi wɔ hɔ koraa mpo nso a yɛama wo baabi ama wakɔ akɔkyerɛ adeɛ no, W'akatua ho nsɛm koraa mpo no, na akɔ akɔda ne boakye bi din. Nanso wɔkyerɛ sɛ sɛnea First Timothy 5:18, afei Luka Asɛmpa ti du nkyɛmu nson no aka asɛm korɔ no ara no, sɛ ɔpaani wɔ hɔ yi no, Sompa wɔsɛ fata FM. n'akatua no. Ɛyɛ a na mpanyimfoɔ no nni saa asɛm no so, nanso da biara no wɔte asɔredan mu. Wɔasrɛ mpanyimfoɔ sɛ baabi a aduru no deɛ, sɛ wɔnom anhwɛ na ebi wɔ hɔ a staff IDs ahodoɔ Wɔnom yɛ ne batches abere bi wɔn pɛ sɛ wɔn to wɔn ho gu mmɔnten so ansa na wɔayɛ apɛdeɛ de ama wɔnom. Wɔse large badges no koraa mpo na ɛyɛ January bosome no mu. Ɛno apa ho, nansa yi ara wɔn te hɔ, yɛafa akyerɛkyerɛfoɔ bi, yɛama wɔnom bi. Enti akɔ akɔyɛ sɛ kurani nnim na yɛrete mo de ama no anaasɛ kokofo bɔɔl bɔ wo nua nni mu a yɛmpɛ ase mfa ma. Ɛno na wɔkyɛ sɛ baabi adu no deɛ mpanyinfoɔ nhwɛ, nyɛ saa a wɔn nso wɔbɛkeka wɔn ho. But they have forgotten that teachers are nation builders. So please, we are pleading. We need our staff ID. If, if there is any way they can help us, they should. I've been here for like three weeks. What they told me is that the, the clearance has expired. The system has been shut down, so they can't do anything about it. How can you tell us this story? It's so painful. And I know some people who has been worked. Sorry, they, they were recruited just last year, 2025 December. I know five of them from my hometown. They have, have their staff findings and they got their salary just last month, January. Meanwhile, we have been working for some months, no staff ID, no salary. We need some explanation. We need answers to our question. We need our staff ID. Ɛno no no, we need our staff ID, ɛno yɛ ahyɛnsodeɛ a ɛkyerɛ sɛ ampa nnipa asemasi anaasɛ ɔbenten wɔno nso yɛ kyerɛkyerɛni. Wei sei yɛ Madam Josephine Gyɛkyɛ, wɔno yɛ co-leader de ma ekuo yi a wɔnom nso so ka wɔn ho bɔ mu a wɔkyerɛ sɛ aban no kwaseɛbuo no adɔɔso wɔnhwɛ na wɔnyɛ wɔn apɛdeɛ mfa ma wɔn wɔ adwumadie a wɔredi de asom ɔman no. Saa kwaseɛbuo yi na me nana Amakra mpɛ. Wɔkyiri koraa. Wɔka ID, ɛnyɛ deɛ wɔn di, nanso ɛno na ɛdi adanseɛ paa sɛ ampa wɔyɛ kyerɛkyerɛni. Na Industrial and Commercial Workers Union, ICU, Ghana, wɔn ne General Agricultural Workers Union, GAWU, ɛna afei Trade Union Congress, deɛ ebi ka no TUC, wɔn na wɔn nso ani abere sɛ saa Cocoa Board akatua no a wɔn sɛ wɔn ate so sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wɔbɛtumi atoto nneɛma wɔ hɔ no, mpanimfoɔ a wɔn wɔ adwumakuo yi mu sɛ Cocoa Board nyaa saa ade no yɔ. Ahokyerɛ aba, yɛ a wɔn resu wɔ hɔ, amaneɛ a wɔn rehunu no, dadwene no koraa nya mfiri wɔn tirim. Kooko akuafoɔ a wɔn sika nka ɛsɛ yɛde ma wɔn, ɛboɔ no so ateɛ, ɛno koraa yɛ dadwene a ɛda Cocoa Board so. Yɛnkɔda mma adeɛ nkye a, adwumayɛfoɔ a wɔwɔ hɔ nso akatua yɛ sɛ yɛasan so ate so. Na akɔyɛ sotorɔ mmienu a ɛma anihanhane. Ɛno na Industrial and Commercial Workers Union, ɛna afei General Agriculture Workers Union, GAWU foɔ, ɛne Trade Union Congress foɔ sɛ wei wɔn nso mu a ɛnyɛ yie. Nti wɔn reka de akyerɛ Cocoa Board sɛ Akuraa sɛ waka wɔnwee, wɔnsan nsan n'akyi koraa na wɔmfa n'adwumayɛfoɔ akatua a ɛdi wɔn no mma wɔn. Na wɔreka wei nyinaa no, ɛna Yɛwura Agbodza Governs Kwame ka ne din ho, wɔno ne soafo a wɔhwɛ y'akwantempɔn ho nsɛm so na wɔde rebɛto so sɛ saa Cocobod asɛm wei a aba a yɛretutu no serɛ ne abasa na ebi de bobɔ adum ne adan no, ɛwɔ berɛfiri o. 2023 2024 Cocoa road contract ahodoɔ a wɔde memaa amanfoɔ bi a wɔgyegyee sika no sɛ wɔbɛyɛ adwuma nanso ɛfaa wɔn srɛ mu anaasɛ ɛfaa wɔn nsa ase no, ɛno na akɔbu aka mu ama seesei ɛho nkyere aba abɛkyere Cocoa Board. Na saa asɛm yi, wɔkaa berɛ a na mmarahyɛbadwafoɔ no nyinaa ahyia floor of parliament hɔ ɛna wɔkae na Nana Ɔpɔn Kyekyeku, international reporter, ɔno nso tase maa yɛn. The entire Cocoa Road program has been so badly handled that I consider that as one of the basis of the, the problem Cocoa uh, Board uh, is having right now. From 2017, if you award in 2023 alone, 2023-24, 23 billion cedis worth of cocoa project, that is more than all the syndication you can never even ever get in a year. It means Cocoa Board lost focus. They were not concentrating on cocoa production. They were focused on procurement, and that is why President Mahama directed that no more cocoa board indulging in cocoa road, rather focus on cocoa production and marketing for so that our farmers will get the best value for their labor. Thank you, Mr. Speaker. Uh, thank you very much. Yɛwura Governs Kwame Agbodza, wɔno na ɛyɛ akwantempɔn ho nsɛm no soafo a wɔda ano. Mmarahyɛbadwafie na wɔbue saa asɛm yi so sɛ cocoa roads no a 2023-24 wɔde memaa contract no, ɛka ho na abu aka mu ama Cocoa Board animguase a ɛte sɛɛ aba abɛsanka wɔ wɔn kɔn mu. Nanso mampanin ahyɛ sɛ ma wɔn nkɔ biribiara ɛfa te sɛ deɛ wɔn dii kan yɔeɛ no, wɔn nwene kookoo sɛ ɛbɛyɛ na mfasoɔ bi bɛtumi aba ama wɔn a ɛwɔ nsa nhoma ho no, wɔn nso bɛnya bi. Na nnora da no ara, wɔ aberɛ a na nsɛmnie rekɔ so wɔ mmarahyɛbadwam na wɔnom rebooboo nsɛm ho de afa kookoo ho no, ɛna Sahwi-Boodi mmarahyɛbadwani, berɛ korɔ no ara no, wɔyɛ mansoafoɔ abɛdiakyire yi a wɔno hwɛ adwadie ne mfididwuma soɔ, Yɛwura Samson Ahi, wɔde n'ano too mu na wɔrekyerɛ sɛ, sɛ wokɔto sɛ nnipa mmienu bi reko a, mmisa wɔnom sɛ mpempee deɛ ɛba asɛm na asie, na mmom bisa wɔn sɛ n'ano ada, ɛdeɛ bɛn na asie, na hwan na na ɛhyɛ akyire. Wɔkyerɛ sɛ kookoo ho nsɛnsɛm yɛ nnɛ adane abutuo ama akuafoɔ rebɔ aban yi a mpɛn pii wɔte adwa so tiri so yɛ sodwatire no. Wɔn mfasoboɔ no ne kahyire kakraka yɛ te sɛ kyere bi no nyina no nkɔ nkɔbɔ Nana Addo Dankwa Akufo Addo aban yi a wɔnom bɛtena so mfeɛ bi a atwa mu. Wɔkyerɛ sɛ wɔamfa wɔn nan ansi fam na Ghana kookoo ho nsɛnsɛm sɛdeɛ ayɛ ɔman no akyiri berɛmo Wɔamma ɛho adehiadeɛ no ansom wɔn bo na wɔante wɔn ani anhwɛ yie nti no, ɛna ɛnam so ɛnnɛ ama yɛawiewie saa amoako ne adu wɔ ɔman yi kokoo ho nsɛnsɛm ho. Na wɔkyerɛ sɛ sɛdeɛ nneɛma si rekɔ no, ɛwɔ sɛ Ghanafoɔ nyinaa bɔ Ɔmanpanyin John Dramani Mahama aba so na wɔtae n'akyi sɛ ɛbɛyɛ nhyehyɛe mapa yi ɛnnɛ yi wɔpɛ sɛ wɔde gu akwan mu ma kookoo asetena no ɛho nhyehyɛeɛ ne ho dwumadie no ɛtena hɔ daadaa no Yɛtumi boa na ɛba mu saa. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie Onimuonyamfoɔ Samson Ahi, Sahwibɔɔdi mmarahyɛbadwani, ɛberɛ a na wɔde nsɛm wei sei reto dwa ma yɛn amanebɔni yi a wɔno nso to nkra wɔ hɔ, Ɔpɔn Kyekyeku, wɔfaa bi to ma ne yɛn. Anytime Cote d'Ivoire price goes up higher than Ghana's price, we don't even hear farmers calling on government to come and buy their cocoa because they will smuggle the cocoa to Cote d'Ivoire. Mr. Speaker, we find ourselves in this situation because under the watch of the, the previous administration, they took a facility from African Development Bank to undertake cocoa rehabilitation. They, they dedicated 350 million US dollars to rehabilitate 156,000 hectares. Mr. Speaker, do you know that the amount, 350 million US dollars, was spent and instead of rehabilitating uh, a cocoa to the tune of 156,000 hectares, they did only 40,000 hectares. Mr. Speaker, you took a facility, 350 million US dollars, to rehabilitate 156,000 hectares. Ah, na sɛ yɛtie sompa no, wobɛbisa sɛ na sika no ɛwɔ he fa sɛ yɛma 800,000 tons of cocoa. Ɛho sika sɛ yɛmfa ntɔ na ɛbɛwie akyire no, Yɛwura Samson Ahi kyerɛ mu a, na ɛsɛ 400,000 tonnes na aban dada no ɔtumi tɔeɛ. Ɛho nsɛnsɛm no nyina da no, wɔse ɛna ɛnnɛ aba abɛwie yɛn sei nti no, ɛho soboɔ kɛhyerɛ kɛseɛ no deɛ, NPP aban yi a Nana Addo Dankwa Akufo Addo bɛntwereboɔ na wɔda wɔn ano no, wɔn na soboɔ no ɛwɔ se yɛkɔ na yɛde kɔbɔ wɔn na yɛbisa wɔnom ho nsɛm na yɛnya aban yi a wɔde nhyehyɛɛ papa ɛba kokoɔ mu no. Nana Ɔpɔn Kyekyeku na ɛde nsɛm yi brɛɛ yɛn. Ɛnneɛ na ade no akɔ akɔyɛ Black Sherif nnwom, Chairman atia brɔg no so. Abusua, Jos Hot Kenke, anwummerɛ yi kutɛyɛ mu na yɛde kaseɛ no retoa wo wɔ baabiawa a wote yɛn nka de firi, sɛ ɛyɛ media no so anaa sɛ radio stations ahodoɔ no so na wotie firi, decoder no so anaa, yɛma wo akwaaba. Na mmom dɔkono a wobɛtumi de akɔ adwabɔ nyinaa ase ama yɛde wo dimpa bɛnante te sɛ sompa no, ɛyɛ Jos Hot Kenke. Ɛyɛ yellow corn na Josfoɔ a wɔyɛ paanoo papa bi ne pastries no wɔakɔfa aba. Wei deɛ wɔbɔ no three Ghana cedis de ma atufoɔ. Nti dɔkono wura, nhaa ho mmɔ saa ka no, nikanika ka ne aburo ka no a deɛ yɛrefoa nom no ɛmu apaa ka no. Ka ho na adeɛ kɔtɔ faako ma berɛ a woawie wo mako ne wo biribiara. 0256 068 832 wɔn ahoma no no. Commercial Bank no akyi wɔ Nkran, Dɔme na abɛnya wɔn. Kyinii amanyɔ kuo no, wɔn aboboa ano ne yɛrewura yi. Na panin a ne nsa hyɛ krataa yi ase yɛ twɔtwɔfoɔ de ma amanyɔ kuo no, Honourable Fiifi Fiafe Kwete. Wɔde ne nsa ahyɛ aseɛ na krataa no a wɔtwerɛeɛ no, Owura Umar Sanda ne nsa ka bi. Wei deɛ firi kyiniyɛfoɔ akakye ɛna wɔn se wɔn ateteete sɛ panin no wohwɛ a baako ne mmienu bi nti no wɔn se wɔn ahɔn no de no afiri amanyɔkuo no mu esiane sɛ wɔayɛ nyammɔho bi a mmoa mma amanyɔkuo no sɛdeɛ ne baanu yi gyina so no wɔntumi nnyina so yie ɛba saa na ama ɛkonkɔn hɔ nanso wɔn atete sɛ wɔsɛ wɔpɛ sɛ wɔkɔ independence adekyeɛ obenim dɛ ɛtɔ so mmiɛnsa aba a wɔn bɛkɔ akɔtoɔ no Ɛno na NDC amanyɔ kuo a ɛyɛ Owura Fifi Fiafe Kwete wɔyɛ wɔn kyerɛkyerɛfoɔ wɔde krataa ba sɛ ɛfiri ɛnnɛ korɔ sɛ wɔsiane hwene so sɛ wɔbɛkɔ independent mekyerɛ Omar Sanda a wɔnhwɛ yie na kyiniiɛ kɔlɛs no anaa n'ahofasuo no wɔamfa bi mpo n'ataareɛ a wɔbɛhyɛ no ankɔyɛ kyiniiɛ kɔlɛse. Na obi abɛka sɛ kyiniyɛni na ate ne ho kɔ ha. Wate ne ho a, wɔnte ne ho no wɔnkɔ, na mmom wɔnhwɛ na wɔamfa kyiniyɛ kara biara. Wɔnhwɛ na kyiniyɛ bangere anaa deɛ yɛde to yɛn kɔn mu koraa no wɔamfa bi anto ne kɔn mu a ɛno ammɛda adi sɛ kyiniyɛ no mu na wɔfiri ba. Ɛsiane sɛ, sɛ nka akonnwa tɔ wɔ fie na wɔn a ɛyɛ adehyeɛ no nyinaa pere bi na ɛsi baako so sɛ wɔno na afa a, adehye konnwa aka nyinaa taa n'akyi. Nanso, Omar Sanda deɛ ayɛ sɛ wɔbɛte ne ho. Wɔte ne ho a, ɛnna ne wɔnyɛ kyiniiɛ ba, na wɔne kyiniiɛ to nkwanta a wɔapae. Ɛba no saa nso a, wɔn mu biribiara no, wɔmpɛ sɛ wɔde bi bɛka ne ho. Na saa asɛm yi, Yewura Fiifi Fiave Kwete, wɔse wɔgye di pefee sɛ krataa a wɔatwerɛ aba yi, wɔbɛdi so na wɔadi so pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ ɛteɛ. Afei yɛnkɔ yɛn wura JFK, mekyerɛ Justin Kodua Frimpong Yawɔ no, ɛyɛ NPP wɔ Sono Kokroko amanyɔkuo no twerɛtwerɛfoɔ. Na wɔde nsɛm ato dwa ɛfa w'abatoɔ yɛ no ɛyɛ National Executive Elections no ho ama ɛnnɛ wɔfrɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu no Sompa kaseɛ yɛkɔwie mu wɔ aseɛ sɛnea wɔkyerɛ sɛ filing ho nsɛm ɛbɛsi akɔ ɛfiri nomination ba filing na afei koraa no vetting ho nsɛnsɛm no ɛbɛsi akɔ akɔwie ansa na wɔkyerɛ sɛ abatoɔ no ankasa atumi aduru soɔ no, ɛmu nkyerɛkyerɛmu no, yɛnkɔ na yɛnkɔ kɔtie ɛkwan a wɔfaa so a wɔde ne nyinaa ho nsɛm too dwa. It starts with opening and closing of nomination for polling station elections which shall be between 20th to 24th April 2026. Vetting for polling station aspirants will be from 25th to 30th April 2026. Appeals will be from 1st to 4th May 2026. The notice of poll, the nomination fee, anyone who wants to contest at the polling station election shall pay 10 Ghana cedis, 10 Ghana cedis for the forms. Elfo. Nice wei koraa deɛ yɛ biem ah polling station foɔ no wo a wopɛ sɛ ɔkɔ bere di eh dibrɛ ahodoɔ no nyinaa bi no ɛyɛ ten Ghana cedis pɛ na ɔkyerɛ sɛ no ɛbɛkɔ so wɔ Oforisuo bosome no mu ansa na wɔkyerɛ sɛ August bosome da a ɛtɔ so du ɛkɔsi ne dunan, 2026 no nso no, wɔnom ayɛ National Executive Elections no, na wɔkyerɛ sɛ ne nyinaa mu no, vetting no bɛkɔ so, na ɛno nso so ɛbɛtɔ dwa wɔ August bosome da ɛtɔ so 25 kɔsi n'aduonu nwɔtwe, 29 so. Afei ɛno akyi no, na wɔn aba abɛyɛ ɛyɛ vetting no, na wɔn ahwɛ ato aba sɛ ɛbɛyɛ a nneɛma nyinaa bɛtumi awie mu die de ama NPP amanyɔkuo no wɔ aberɛ a wɔrehwɛ anim kwan sɛ 2028 abatoɔ no duru hɔ bɛsan abɛfa tumi abotire no de akita. Wei yɛ JFK wɔno na ɛyɛ twerɛfoɔ panyin de ma NPP wɔ Soro Kokuroko amanyɔkuo no. Abusua, Medimafo Herbal Centre de Taam ato yɛ kaseɛ yi so. Enti anwumerɛ yi mekamfo mo a yadeɛ bi a ɛte wo so no kɔ no wɔmfa Taam nto so na wo ho ntɔ. Yɛrekɔ Cape Coast, Oguai. Na deɛ ɔsi aban ananmu wɔ hɔ ɛɛ yɛwura Justice Arthur. Wafrɛ nsafo nsafo ahodoɔ a ɛwɔ hɔ nyinaa de ato wɔn anim sɛ ahonidie ne nyamenie na ɛnam, nti wɔbɛsra ada sɛ nsafo nsafo no ne asɛmbere no nka mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ahonidie no a wɔmpɛ sɛ wɔn yɔ no efi firi wɔ guae na guae san fa ne tampa fira sɛdeɛ tete na ɛteɛ no. Wɔne asafo no dii nkɔmmɔ no, Yɛwura Arthur ne nsɛm a wɔde too dwa ma Erika nan to ma no yɛ bi nie. In fact, iyi so ara nye dɛ yɛpɛ dɛ Iguaman yɛ the cleanest city ever wɔ Ghana. Me assume office no, yɛdze ndzɛmba pii egu akwan mu, one of them nye sanitation, development and tourism ambassadors. Yɛ appointe nkorɔfo which include ɔyɛ Bishop Apreku Aggrey. Yɛyɛ inauguration no, ɔbɔe no anohoba dɛ ɔbɛbɛyɛn dustbin 50 na yeetum yɛdze ahwɛ dɛ yɛdze botu efiase. Nyame nkyɛ adze, ɔafulfil that promise of presenting 50 pieces of dustbin to this assembly. Na. Na bere a Yɛn Wura Justice Hasa, MC, de ma Cape Coast wieeɛ ara pɛ na Ɔsɔfo Emmanuel wɔn nsa de dustbin bae bɛkyɛe sɛ mmoa mma ahonidie ntumi nyɛ adwuma. Wɔn nso de bi too Erika nan anim. Ndɛ Ewuradze nye hɛn Doctor Ambassador of all Ambassadors. Ɔkae kyerɛɛ Cape Coast fo nyina dɛ ɔpɛ dɛ ne ngyinaso adzehu no a ɔpɛ dɛ ɔyɛ nye dɛ ɔdze adze a wotu nwura gu mu ɔdze bɔbɔ afɔr ɔdze ama Cape Coast man. Osiandɛ sɛ ɔhwɛ Cape Coast man the way a no mu tse a, ɔno ɔyɛ obi a ɔpɛ adze a ɔyɛ fɛ nna ɔyɛ obi so a ɔdwen ne man ho. Ntsi ɔtsena hɔ dzinn na ohun dɛ ɔwɔ dɛ ɔdze dɛm dustbins yi otum ɔdze yɛ dɛn, ɔdze bra CCMA fo na. Ɛnne a wote yei yɛ Ɔsɔfo Emmanuel, Nyame ne yɛn wɔ hɔ. Na ɛwieɛ ara na deɛ wɔhwɛ ahonidie ho nsɛm so wɔ mpɔtam hɔ, Owura Jonas Jolibon, wɔno nso de bi kaa ho. Mepɛ sɛ menya perfect person sɛ ɔtumi boa assembly with as many as 50 dustbins. Yɛsrɛ sɛ many other people na bɛtumi a emulate ne example na boa na yɛn nyinaa yɛn keep coast clean. Yɛda no ase sɛ ɔhyɛ bɔ sɛ ɔbɛma yɛn wei ɔtumi ɔna saa ayi no. Ɛnne a wote yei yɛ Jonas Jolibon, wɔno na ɛbaa Waste Management wɔ Guai a wɔhwɛ so ɛreka na ne nam ne nsa so a nsɛm yi yɛn nsa kaeɛ. Thyme Herbal Mixture yɛ malaria aduro tatahwe, anwumerɛ yi yɛkamfo de ma wo. Wɔkuta yɛn mu na yɛde kaseɛ no reba. Afei HH no ɛyɛ immune booster, ahyeta wɔ baabi a yɛtɔn nnuro biara, pɛ bi, mmaa no atu agu so, bɛrima wo nso nonom bi, na ne yadeɛ to nkwata a, moapae. Wɔka yɛn ho anwummerɛ yi na kaseɛ no yɛde resom mo wɔ Sompa 106.5 FM, Accra. Yɛdan yɛn ho tiawa aba, yɛba a, deɛ aka akyire yɛde bɛtoa wo so. Medimafo Medimafo Pokuase Mayera Accra Medimafo Pokuase Mayera Accra. Medimafo Herbal Clinic aba Accra. Ane o wonteɛ? Passengers egu me car yi mu yi, ɛhɔ ara na dodoɔ no ara ɛrekorɔ. Ei! Ɛnne sɛ Accra ne ne mpɔtam yɛ da mu o. Aane yɛda mu ampa. Na seesei deɛ adu twam. Atlantic International University, Amerika man mu, abɔ Dɔkta Adu Gyamfi aba so honorary degree as a Professor in Biology in Herbal Medicine. Nti sɛ deɛ ayaresa no ayɛ more. Oh me se me ne me wife yɛkɔ pɛ awoɔ wanye yɛn one cedi nyinsɛn no bɛtɔ mu ansa na yɛtua sika no eh me nso me kɔ next year. Connection na ɛnhyɛ da nkɔ yie na ɛsua kakra. Sesei wapagya mu ama ahoɔden aba mu. Connection no emu deɛ wɛn? Ɔbɔ wode ade korɔ ho. Ɔbɔ ade korɔ wode ade korɔ yɛ kɛ. Stroke nso deɛ wɔfa no small kyɛ sɛ agye deɛ wawuo ne deɛ asie no. Yareɛ biara yɛ tatia wɔ Doctor Tam da so ani so. Diabetes, Hepatitis B, Prostate, Hypertension, Malaria, yareɛ biara. Kumasi sei. Ɔmo wɔ Agogo, opposite government school no. Ɛna Nkraha nso wabɛpiem wɔ Pokuase Mayera kwan no so. Frɛ Doctor 0244 774 282. Ɛna 0500 7272 15. Me Dimafo Herbal Clinic, wo Dimafo ne hɔ aa. Yeah! She was say, get a Pepsodent charcoal toothpaste. Sompa TV, ɛma akatua pa. Ɛma akatua pa. Ghana Enterprise Agency yɛ adwumakuo yi aban yi de reboa sɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi de sikasɛm na afei nso no nneɛma akadeɛ atumi ahyɛ kutupa sɛ ɛbɛyɛ a wɔman yi nkurɔfo dodoɔ no a wɔn ani gye mpuntudwuma ahodoɔ te sɛ nsaanodwuma no wɔbɛtumi de apia wɔnom. Na tiprɛ kɛsɛ yi a wɔno da adwumakuo yi ano yɛ Madam Margaret Nsie. Wɔde nsɛm ato dwa wɔ aberɛ nnɛ wɔtentam akadeɛ ahodoɔ de kɔmaa Vocational and Technical Youth yi a wɔnom nso wɔ Bekyem yi a ɛno wɔ Ahafo mantam mu. Ɛhɔ na wɔreto dwa anaasɛ wɔde reto dwa akyerɛ sɛ Mampanyin John Dramani Mahama n'anisoadehunu ne sɛ wɔbɛhwɛ aboa sɛ ɛbɛyɛ a wɔn yɛbɛtete mmabunu ahodoɔ ama wɔnom nso nsaanodwuma no wɔakwadare wɔ mu na wɔatumi aboa afa afoforɔ nso bi. Obi gyina baabi ka sɛ, Na n'adwuma no wɔ he a? Ɛyɛ Tano South nko ara, ɛnnɛ over 300 people ɛrekɔ starte mmoa wɔn adwuma. Ɛyɛ ɔmanpanin anisoadehu sɛ mmabunu a ɛwɔ ɔman wei mu no, wɔbɛnya biribi aba sɛdeɛ oburoni ka no entrepreneurs. Na ne kasa no akyi no, Madam Margaret deɛ kyerɛ no onimuonyamfoɔ, eh, Mrs. Charity Gardner, wɔno na ɛyɛ Ahafo Mantam no soafoɔ, wɔno nso de kakra tae akyire. Wɔyii nhwehwɛmu bebree ne kansee bebree, hyɛɛ mo bo bebree, na Nyame anim nokorɛ a ɛwɔ mu ne sɛ yɛayɛ amanyɔfoɔ yi, nsɛm bebree wɔ hɔnom a ɛyɛ a na temamufoɔ ka sɛ wei deɛ ɛyɛ campaign message, yɛreka na yɛagya hɔ akɔ. Nanso abusuafoɔ sɛ mo ne me bɛyɛ adwene a, under this administration, under His Excellency John Dramani Mahama, biribiara a yɛkaa no prior to elections 2024 biara yɛde. Na ne korakora mu no, Onimuonyamfoɔ Kwame Emmanuel Frimpong, wɔno yɛ MC wɔ Tano South kuropɔn no mu, wɔno nso so de afutuo sei gyaa mmabunu no. Na ɛnɛ ɛyɛ Tano South ɛyɛ Bekyem yɛate dɛ ɛnɛ ɛfiri sɛ yɛn mmabunu anidaasoɔ aba mu nɛ. Ɛnɛ hwɛ nneɛma a ɛgu hɔ a, mmabunu bebree wɔ hɔ a yɛayɛ nnwuma awie nanso deɛ yɛde bɛyɛ akadeɛ a ɛbɛkɔ anaasɛ yɛbɛnya de ayɛ adwuma no na adeɛ adeɛ a akɔ akɔyɛ sɛ yɛntumi nnya ɛno nti no na yɛda a ɛnyɛ yie na ɛsan so asan abɛsi yɛn dam fam. Ɛnɛ. Enti nneɛma no a wɔnom anya no ɔnhwɛ na wankɔ ankɔtɔn. Wei yɛ afutuo yi a wɔde twaa toɔ yi a ɛno firi Onimuonyamfoɔ Kwame Emmanuel Frimpong yi a wɔyɛ MC yi Tano South kuropɔn no mu. Ebenezer Owusu Ansah na ɛboaboa ano a wɔtoo nkra yi de maa yɛn. Abusua, yɛkɔwie kaseɛ no wɔ amanɔne Peru man mu. Sesiei yi, wɔn mma mpanin a na wɔno na ɛhwɛ akyire, Jose Jerry, wɔn ahyɛ sɛ wɔnsɔre akonnwa no so koraa ɛsiane sɛ wakɔ akɔdi nkɔmmɔ bi a asɛ yɛ kokoam nkɔmmɔ, wamma man ma no ante. Wɔne China businessman Jihua Yan kɔ akɔhyia, wɔno nso koraa ne ho nsɛm no Perufoɔ rehwehwɛ mu dada. Na ɛwieɛ no, panin no dii kan koraa bɛpaa kyɛw sɛ wanyɛ adeɛ sɛ wɔkɔkɔ hyiaa no firi ne ɔfese kɔɔ kokoam. Nanso wanyɛ bɔne biara, ɛyɛ man no ɛho ne mapa. Ɛna wɔn se ade korɔ a wɔkɔdwendwen ho no, wɔmfa mmra mmɛto pa so ɛsiane sɛ panin no a ɔne no kɔhyiaeɛ no koraa ne ho bɔn wɔ wɔn nsɛm bi mu a wɔrehwehwɛ mu. Na wɔmma ne werɛ mfi sɛ wɔno Dana Boraate na wɔba bɛhyɛɛ n'anan bere a wɔhɔn no akonnwa so sei ara. Enti sɛ wantoto ne nneɛma yie a, wɔbɛpam no. Asa agorɔ. Seesei wɔahyɛ sɛ wɔnhia no sɛ mampanin bio, wɔrepɛ nipa foforɔ. Ɛno ne amanebɔ a ɛfiri hɔ reba a seesei yi wɔkɔɔ Kɔngrɛse ɛnnɛ no, wɔakyɛ sɛ wɔpɛ foforɔ koraa, wɔnhia Jose Jerry bio. Ɛno so ne yɛgyina na anwummere nsɛm a Jos Hot Kenkemi, Dimafo Herbal Centre, Time da so ne. Thyme Herbal Mixture, wɔn bɛsɔ yɛn asene no, Pepsodent, sɛ yɛnyɛ ne mmienu nyinaa anɔpa ne anwummerɛ. Wɔno nso na ɛkuta kaseɛ mu dendeenden. Nsɛm hodoɔ a yɛde to awoɔ firi wɔ soro ne n'ahyɛaseɛ ara bɛsi n'anaafoɔ yɛ a amanɔne Peru man mu yɛkɔeɛ no, yɛde wo apem ha. W'akenkanfoɔ no, ɛyɛ Triple A man, Agya Appiah, Apam Dadaa. Anwummerɛ yi, me ne me women. Ɔhene yere Maame Akua Yeboah Asiamah Bronya ɛna yankasa yɛ Maame Akosua Ago Aboagye. Yada mo ase ama mmɔ ne ti a ɛku dɔntɔ yɛ sɔre so third service Prophet Mango Day de retoa so.